3 days e de ne ba ward and I yi no call say na what me nu ta no aba but ye nyi ne catheter no da so e hye ne be manima oba yetimi sesa na ya kire no se ne obesi atimi atu na akohwe ju nso na egu na asada enti 2 weeks no a nipa no be sa aba no na obedu gate wonom na wonya contractors ni bi no mu so aba o ye betimi aba te bi wonom a ade ne ya ya awie o review esisa ne honom no the Americans say no ye yi ba ko no a ye de mienu ba ko to ne yam na ye de ba ko to ne be ye yi ne be mam dem de won ne yam no e da so honom a ye no krokro wa je say ye de ade no ye de opa ne no ya sha no kakra ono atimi tu no at any time bi ono ana osisa to betima na makwa ne ba bi anti say nipa wo hia contractor no na oje adwuma no de no betan kwanche o metimi aya ma onye sika ena omo so dey business enya sa ya hwe no awia ehun se ne ho ya obetimi akofie na mpa no enso ye nyina ente wo se wokọ na de ono so ehun dodo no che wo de no so atimi abeda so e kakra eno na ebi no so dey afa ho a omo e de eye business no ente ebi wo ho no ma enye genuine se sa hospital bi en ho e besisa ni asisa ne folder nyina de ama doctor ethical is wrong you say folder cry ye ma ho fampi they see akra no ye use folder okay your limbs so networking uko PD wonu wi a o number no adenam na o card na ubedu consulting room o card na na ebedi ye mfa folder emma obi abiu emfa nkoye copy palace tacho inti say me nam na omugina na traffic light yes mo se ne ya fefa they say me LPMC egubeni na ni folder nie e na okọ hospital so ni say no say pomo na akoye bi we so obi anye nhweda obi anye nhweda na so the technology ho no AI kra ho no abetime ayi conformity design a tro we say na go no but ye mododo say ni nya da agigina say fama me na menhwe ene ade ha nti ebinom so business no obi so kra de be old one be da ho ba bi kra say ye free people less nti yes enye useful bi na Akoma so no so de na de ye business and doctor bia am fan food am fan cho say Jennifer Koja enkwanche enko sesis ana hospital nkra amanfo ba ho no mo abra no NGOs ne obi okro so odi ne baby obi so betu obi be man ebi ba ho enu tina e be ko social welfare for ho no ebi ba ho behwe etua e ma ye chense o we ni kani o so say na maho odi be so ne we die ne betimi ne ayi na amanti em pagya nipa no ase edi na kosi abonten se emfa no mesi tokro na da ho no mfu tokro esa akwa ade ni mu ni ade ni kwan se eso so no on so pese ohun niti ni apagya atade no na ade no da ho no mkra ohun hospital okra o da nkra ye hwe owi a e de ntuma kata so be de ye do abegina abonten I expose ade we see ama hospital as a facility there minim so omo de omo nye but say de ye ken you know businessmen na omo de sa you know unfortunate situation no omo de peska no omo na most times omo konya omo case no ho wi a na omo de omo be na traffic light ase na e manfo na ati say odi be jan kuta ne folder na ade na doctor bia no odi folder e be she patients ni say faculty na kwa nchen ekwayi diska nti se nipa nba no kuta folder no ejina kwa nchen ho no e de say ade anu ohun ba bia odi free eba okay ye wie omo de na ye say ni ye beba omo ankasa how they are also exposing themselves they said ye okay ye bia ne de nka tata mlishe ne nchem hanom ni we bie so no odi tie wie mu saa ye fa na obi a mitai hu anu bi omuti no aye kese pa no no so ogina kwa mu saa ne de so obi ka se we de ni ti aye kese a ohia surgery ni ti no mihu se ni ti no so ye de na be gina awiem a ye sese ni ska ono ankasa no eden susanso na eba saa nipa na ni ti no sabio eye kese ne san na be gina awiem do ya de bo ho du ba bia ya ne hwe nyi okay enti se ni pan ye hu so de na ba ne aye assessment se ba bia adru no de o amana che enti enyi ene ya ja no kwan amane ko ye nim enti obi hu obi a ne trisun bia no atam no de ne ko e de no ono so de e kwa akoye business enti enu si wona psychologically enipa no awabedina bejan obi a ehwe no o ma me kura bi wakwa no onim o fia ne afrew mi hu oba no se e de ni gina ha se ni ade ma me yam de ni prim ono ma me na nkasa no aside akra no a psychological wo de ne control ma bi ma me na nkasa nso o pagya ni BP bi wo honom okay
Because on ko we yes on got to no ntwe na wose me so ma ade mu anu aso ma bedu ba bi say afa de ono de want me afa na nko business wa wo tenchen na ode ne ko say business na ya de bebre hon ma ebre ye minute na ase okay ema nipadua no ma soja fo akuti ayarewa no eba fom to say ade nipa no ebe gina ba bi sa expose bebrebe ye home obi tente suogu obi kwa na ahrogu ni ade ni na ohome gu ni mu a na ahode no na obre na ase na abese o kan echi entemwe ma ne ko okay ena eni minim se wonku bi da definitely ubehu bi ubo was neni ubo was ekro bi eda ni tiri no ho sei na ya expose ekro no me no sa me hu aya na chese me nhwempo because aya na drivers no cry na misro ma obi won so nya obi ane e wo sa akokodro no otimi de hwe sa de no cry yembetimi ahyew yembetimi ahyew ono na wa ma no ho kwan na ne kro bi da ne tiri ho sa ye ne na ho na ye bie kro ni mu sei ana so me twokro ni picture se no ko ye no krompo ye ni se no aso mo de bandage afa ho so ye si kro sei da ne na ho eno so ebi ye ignorance ebi honum na ono oyare na wonim nsinso anso obone ye de ba na komo oya ti honum a ebi a ya mpase ye kro na etu no honum okotena afie ni odi kra ho odin na obi domfo bi aba so edikan no mu dikan o metimi ayentasi o mo betimi ama obi bi kakra o ye be se eboa wo o ma mo di o mu jejina kwa ye be se eboa wo enti bibi kakra ne je ne fa so anu enti wa ma ba ku mienu miensa na afi o ba bia na ye je mo ani firi no asan ti ba bia aduro no de ti se ye ti si abonti na ye hwe se amanfo so be boa ya na ye timi e di aboa enti onu ni pa nga sa onim se yes we see no bebrebe sa because nimde bia no onu so obi na eboa no ato aduane ama na edi na akodu ba bi no se ne o me enko na onkoje mo ne bi ma no obeko ha beto okọ no ade ne ye open wound enfrema ebo fam emo ahodo na ene o mo ne nam ebi wura mu ne ade nti ebe wi ase na awese condition ba mi hu obi a so mo agigi scan wi ya o mo de na kwa ba se we de ekoya anye yi o wu nti ni san na yi ni o ni poster ni ene ye mo mfa bi ma eno na era ka se mi hu obi o magigi bia ma na no ka se o ni pass mesi agigi ye de akọ hospital enti no yetua na bia ka se ti se de ayo mo de o mo bre radio stations ni ade ni etimi gigi a ni aka so ye de na akọ hospital with receipt and everything e bia scanner mo de ma ye no yetimi aye to this point doctors o mu ni o mu ye adwuma ni ade nyina enimi efia ha ye gigi ska man konfo pass se ye ameka se ye gigi ska e de ama ye ba bia hole in heart akrabi asat na oni sika ne nsu ye ni ntima me no cry se ye fa sika ne ma no obekọ akodi enti wudi a emfaso bia amba so you get it enti enye that we are against obi yare na ho odin enso na all stress ka but nkofo ne de ni bi na omo ye ne de all right safe na odi we fidie no ato Akoma 87.9 na Akoma mu nsam dwumedie Nyamina adom na nso Yesu adom yenso ye ho ye pa ye ni se ndem aye busy mu ye training bebre nanso enkomo no ho denti na wo se obeka kakra nti ye da se waje yenso se oni ye bedi nkomo ye kasa de afa enkrofo aye omo yare a omo ginagina kwan ho agigi ska ene de ya tese se aya na ebi mu kra ye business na omo ye social welfare se obi yare na okwa yare sabia na bibi nti ebia iska wo so otua wo hospital no ontimi ntua mepacho mo ba mu sen wo ho midase so amame akwenya ni chia tiefo nyina the issue ni say obi yare na okoda hospital na ontimi ntua ni sika ana ontimi ntua ne bill na social welfare for hospital no draw yen na attention na say hospital no ma yete say see na kwa ye mfifi mu na se ye mfifi ni mu wia na se ebeda di pepe se ampa unti ntua ye tro e de ma hospital no a eya aban nti e friend weaver na se aban afaka no
sana mrepi ya ne ye no. Hello? Facility, yes, me patcho me wa facilities are home minim sa ya na social welfare for ho. Enti mudwumedia ne se mo be hwe obo muntimi ntua na mo matro se we va bi betimi abemu a. Enye se ye hwe o ma muntimi ntua nkwa. So obi wo hospital ye treat no ba other psychosocial problems. Enti ye dey say we attend to all those things. Enti that at the end of the day we say koba ni say ni sika no ntimi ntua ye nhwehwemu ansana ye nhwehwemu kura ko abusie mu ko say ye nye obi a abusie no emani ntua because when o yare na wa beda ho ni treat too. Enti si anye sa nhwehwemu ni na say obi akwada hospital na ye sa na chesa abande boka ye nhwehwemu na ko da di say wuni abusie ni di a wono so ni nsam di no bi twa na say the ye recommended for a waiver. Okay, me da se pani nchemu na odi ama yen e wo ho no. Enti director saya mo hu enkra o mo gyina kwan ho se aya na mpanyimfo so kra wo. O mo gyina kwan ho mo se o mo ntimi entua ana ebi abusua mo ntimi ntua o mo gyina kwan ho no mo stress sika na. Social welfare wadaru mo mo ba mu kakra sen e wo ho nso. What we say Ghana and Kasama have a problem. The issue is that beggars are already can ya or akoso are working. Osha ye were the Beggars and Destitute Act 1969 Emma Star Aunty Bea. Now empower the police. Say omochi obi a wogina pa ho no sere ade. Inti police I said yes so we say nkofo gina kwan so sere ade a omochi omo. Now, so social welfare, you need a police for especially the anti-human trafficking of the Ghana Police Service. You have to change of force. And now, so I am no more there. I have for Ankasa, Echo Jimmy. One Nekwanwa, Akwa Ran, Bisa, Miss Alfono, the soft ladies, me in Fono, so ye gentlemen, ye pay base, now Zinzan, I can cry now, walk at 87.9, the mother sound zero, ye pay Beisa on page my Akwa Kan, the Warden upon the man warring ye rubbers and Kuawari. Akoma FM 87.9. Ya mama had ba Akoma 87.9. Akoma mu nsam dwumadie na yede ebrem me gidi se mo ho ye pa se ne ayenso ye ho eye no na enne eniama bi ene nsem bi aya wo ho a wondwen ho no ehu enene ye ba badwin aya wo ho a odwin sesebio ubewu enye ni pagina na aya omutai hyeda adwin se ye bewu, you get it na aya odwin ho so se obekọ pension na ukọ pension na sign na wabrabo ebeye se woye adwuma se bosome so aya na woje kakra media general eden ya bosome no so ameje kakra hyemi botom na nyame ya adoma na me di 60 years na me retire me den na ma survive planning for your pension ebi mo nwen ho odwe ho abia bebi odi ni tibeto na eno nko a na odwe ho na de nkofo anka de nkofo andwen ho no ne adwen ho de ama ho na tese won planning ya na wa hyase na okwa planning nti ne ye bedi nkomo e de afa ye retirement ho e na okọ retirement a wedidie wonom ene wondam eho enkomo e na ye ba bebo na ye ka retirement ni de obedie ni de obenom de a ya na benefit ni nyina na ye de ni akwa senate fo
na snate fo nko a ye sebio bi ka na say formal job ana say formal work ne nko a ene yetimi tibi to ho na me kwa ahomegie mu a omo so ahwe so no mama me kakra ehun komo ena ye ba bebo me mama me kasa ne nwa ene adwuma no dɔɔso nso ye beye ni nyina me nuamba miensa omagye omakonwa ende wasi tew ene ye rekɔ oba ya abrefo wa wo ye wadwuma wadwene wo pension ho ade na wo siri sibo oba asa me kɔ no ra me ka sa wo ye rhythm there be masha asia ya sha oba ya abrefo wa wo ye wadwuma wadwene wo daache o retirement ho madwene ho Aunty Bea ti die ahoboa be no wa yesi me de ne de ma nya no said the government for ne ye no se senate for ne ye no but me share that wo se me hu se ma share that wo account a me komu a me discount mu a no matter what me nyi okay just say me ama kan fie a me di ansa na my account no metimi akom tie no ai se ne your pension account na say nyame ya adom na unyini na untimi nkwa adwuma bie mu na say common ne me bosume so na uyi ni kakran sa na maye no eno na wo dey air planning for retirement eno de be se bia me nkom okay yo me da se and then question dey metuma ye nyina no adwoa mama wadwene o pension ho sure sa aboba be na wa yesi kakra if you be fixed deposit ti me de so a de me de kotum se so a na makọ interest a me nyaaye e wo so na de me won me sa de aka ho so let's say roll over interest and principal okay I think since from 2015-16 nti no so nkom debi also dey to pension me de me anka sa de sika de je se me ka se me di okay se me ni a wo me twum ne betene ye pe mini yo me da si papa and the question na no ana munyina mu ansa mu wi amapom nsori nkowai pa general ojo pe odachi retirement ya dwene ho pa me dwene ho but sometimes ukoye adwuma ba bia wadwuma wura wan dwene ho ma okay ukoya na aye ntim bebre but me de ma dwene ho wo de minim so de wadwuma wura bi kra kokot ai me da so kra gina minjaye 15th message ya no ho oh yes I see say on say bible so adwuma ye ni akatua fata nti say adwuma no bosome ne na wuntwi a snake ne na wuntwi a bosome so so atwa ne ka no abekọ akoti bi ato okra wate ato nti e wo say wutwa adwuma ye ni ka na say atwa ne snake ba sabi ye mu bi adwuma wura no bi nkwase ebo ye omododo omo pe wo services but snake no mbechi ama omo nye eye ade ba ko a enye na snake fo aba ha ide omo wi a mebuso omo se no saa no utimi de adwuma wura ne ba me ye kochena na say yetimi ye ne bibi wo ho ma me mensere mani abre snake ni nsere enti ene mama buso mama because ensam ha manager no kra kan kra body ensam ha pa ensam ha me ka nya me nko a obiti a kire so se ma asemi no wakan but mama ba ne sa na ma fa me ho adwen me de kakra bi ato ba bi a me guso de toto ho nyame ya adom na ye nyame pe nko na se me di 60 years 90 na me komani mu a me bo abere wa me mere me ma benya bi ahwe me ama bibia ye kama all right yo me da se papa ene producers ne se ma me engage mu bebre because o ma eni on bedi nkomo no edoso ene me say asema ya won time dwene ho no so obi an shadant na won on dwen ho say ye nti me ba bewu yen shadant tai endwene ho ena won shada so entai endwene ho say na me ko pension me da achi no e ko akowie me sen nti ene ye bedi nkomo afa planning for your retirement ekwan ye wasa ofa so na ototo ni amaye se be ya okọ retirement a wambre ye ni nipa miensa bedi nkomo wo ahoma no so na uba studio ha say dia ye ka pension ni benefit dia me kan ye dia ba otiri mu a eye snate intene me wo Mrs Abigail ejekum ekuamwa Boatin oye branch manager ewo Swami Madam Pacho Kwaba ye nua oho ye de Pacho body adum ede nyame ase papa enti producers say first call no are you ready because my catcher ne say ye be di kan ni kofo ne di nkoma wie se be ya omo nsem no ye pick from omo nkomo ni mu wie a na fe de aka no eye me no mienu na yesua ye ho ade
nti producers no ehwe se ye benya first person na yene ni bedi nkomo no e wo aho nti antadwe bi sa good afternoon ye mon kan charge mi sa o man TV volume no nko for mo hwe no ho TV no so antadwe mi sa good afternoon. Good afternoon, my dear. Me pacho afi u TV volume na call from. Call from. Okay, yo. The di kan no, wo ye aban adwuma ansa na wo pension ana say na wo ye obi adwuma na wa na wo ye wadwuma. The di kan no, na me ye aban adwuma. Okay. And I'm pacho ye den. Me ye aban adwuma wie ye no, me si ho man ye nsi. To some contract for a private company. And you know, me no from government, you know. I know I'm here the continuation. The question is, me send a contract for a private one. You have to work at time. Me be okay. And time na you aban adwuma ne de no mu di suma wa na omutua wo snacks ne ma wo. I know omutua ma me. And what I me feel one me kwaji yam. Me dey me send ko second place in private company, no. Omutia eto asoma me nti o snakes number na wo kwaje ye na o sign the call private company no omo to asotua ma the same number nti the name chain of government no na private for no tia esoso with the same number until so we call retirement mpochenyo nti ba cho o call retirement no enfie sen ni the call retirement no me dia na me nya say yes, to be honest. Okay. Redundance my come into no. Because 2003 and 4 more me be fear kra. It is 6 years now so. Okay. But now man to be so to qualify now watch it. That time I'm so say yeah, one of the man no. Okay. Into what the redundancy and account into when ya 60 years no. Yes, but I see we have some weeks so some man to be yes, we out to make me pesa me trust say ya me who say snake manager no bonity pa na me bisa sa de no. Say a redundancy na say wunya 60 years what happens? Okay. Yo, enti no obubu adwin mu a waje o contribution no beye enfie sen ni. Oh, it's more than 15 years. 15 years. Bosumi bia it's more than that. Like I say. Bosumi bia oje kakra. Bosumi bia meje. Abai to aketue mu a wo de no so mutum January bia wo mutum okay minim say am so mo validation bi edru mre bia ya na wo se mo mre wane nkokra mo wo fie ni mo koye wa koye sa validation ni bi da ana ye am say 70 years for no na mi nya 70 years nke ba me nkoy but mi kunu de afi bi akokoye ukunu koye ti unu ukunu nyina busu bi akoje he is more than 70 no utiri nkwa na oje na ukunu soje me pa choma mi so boa ben na aboa wo se wo hwese na wo ye aban adwuma ufi aban adwuma mu koye private now private company no mutua ma wo na wo bet na efie be 15 years nie no snit etua contributions no edima no obi be bisa say aboa wo ana say o ma hwa wuntinka o ma ntua kra nka ya okay. Oh, I bought me pad. Go, me. But Miss Winnie Buame, and I'm assuming the Yaman can get him with the buffy. But the Yamasu, with the church, and also do some Yaman can tell Buame. Then a corner smith to study this. Etibam got Tommy. Them that come and marry the only them what to me. We no buy all the papa. Now, I want to show me and to do some account. A bank. I'm akwaje next week baba mo akwaje wa ma grow fine cry next week baba ntu be akwaje me dance papa na mda hwem hafa enti ogine bosumi bi asa no a efa bank no etimi ma wutimi access loan bi from bank wo kra na oh baba me dey na dey one my loan for 3 months it's a ten bonanza so for akwaje that day na wa plan na wo sabaka na o ma to 3 months. But say to so I woman tinina said I won our plan on one bachelor. Yet, I know my debut, yet, no my sense like you, I would I don't so Kakana cano at all. From so would you, but what I am at was here.
apart from ya kwadia omo ti omo dia no kra bi ka echi na matina kwadia no so ato me ho ti go just net dia na se mre mu pesa oji loan ti sen ka oye we aban adwuma na private na oji skafa bank na utimi apply for loan no because of say was net nefa bank ni nti no o bank no so timi ma oji loan be 3 months bi na o sign dey ahwe how far anu ye bonanza sa na omo ma to di bonanza that omo wo yes ni wo wa wo on the bank ya fa loan no ma me dia me dia no nya 70 years na to kwa ye unya 70 years ya ma loan ankasa bi ti so bonanza okay ana ya 3 months no na ya 3 months no me dia me dia no sanity yo Aunty Adra woni ye di nkomo na chese aboa na o ma no wo ma sorry to ask you me pa chawani o okay na o ma no omo nyina ye adwuma ya wo bisa wo mo se omo hwe se omo so omo adwuma yefo no ebetua omo snake ama wo mo ana me tan omo di nkomo especially pedin na wo mo kra no me mama na ye ne follow up sana is good for him or share sana e trend gu na down to be accounting for 2 good years. And you know, or check here, message quite different accounting. Hello. Yes. Me patcho na omutua wo ba ne de gu obi accounting. Accounting for good year, 2 good years. Wow. Okay. And to akwa check him and ma refund this come out to be asking you to open accounting the account. Na bia oboy we hu. And so no ka say mistake wo ho no kakra. Okay. You. And so sure or no go through now or sure you maybe ko you know plan the purpose in the course next. Okay. No ma bua no to asset 2 years no. O ma I retrieve the egu abaka no account. Ni mu dia man. All right, me da supply. To mebu na o ma aka no so no. Na metu o mo fo say wo mo pay no kwan so kwa na ka komani bia no. O mo nkasa so make sure say o mo ti bia to for that. Me da se papa maami abrewa wonum ye ode say wo de to de wo kondo me da se nyame hia papa so me da se pa nyame nka mo why pacho you me da se pa all right nti we eye maami panyini a ono de te sese ne osi ekire mu kan ye na oye adwuma o private company government company o jai koye private job hono mutua ya one retire at 60 years no redundancy car no but after some years no ena ojibi Aunty Abi macho ni nyina egu ye bebisa say ye beko another person a ono nso ye betie na se me pesa me kasa abra onya emba so ntino ye hwe producers no enya na ye beko so na ansa na producers na to ahoma se ye benya no na ye nkai mo se Akoma fufu party na ye kan ho asem ase ye be ye nyame ya aduma me nda di ye nim ya ebeba so last week ena na wo senka ye bibi nti ye nyina ye nim de esi oman ni mu no nti no ena ye tu share da nti 16th of August memenda edi ye nim ya Akoma fufu party no ye bedi nti bra ne bedi bi de ohia eye wayowa wo de beba yenton fa wayowa no fa bra ne bedi bi oma all right mekwa ahoma no so biu na me ne ye nua ba me nso edi nkomo me nua ba mama ha o so samba so mejo so pa achogo ko de wada daru mai krukru mun kakra ye de nyame ase papa me pacho wadwuma we ye no ye tua wo seneta me pacho nyame ya don mutimi aka se ni previous years no mutua current one ni de more so cry that's almost 2 years ni young ko cry then the muntia say yani say we beside krontia wo muntia ana wa asabio odachi hu hia wonti no usu mbisa ho asem okay so my mom can say years back no me hu ba ko ekoka ho asem ani me wie no nipa na fanse jumafoni bibe 5 ye hu ye na ekoka ho asem me wie chi no the money beto atanku yo mo de mo ka se no mo enim ho hwe na ne kwa na me libi sa ni na ne se ye bi se no mu ntia nti ye mu ko no say ko request for statement no ye bi se ta si yes na ye wo sa adwuma no mu na no
sɛ salary ɛyɛ 1,000 Ghana cedis a ɔmo kɔ a na ɔmo ka ne sɛ ɛyɛ 700, you know, like ɔmo te so the actual figure of your salary no ɛnkɔ na ɔmo te so sɛ bi a 700 na sɛ ɔmo tua yɛsa percentage. Nti mimi bi bɛn na mi hu sɛ sei na ɛkɔ so na mi gada adaga na sɛ yɛ ɔkɔ eyi akyire no na ɔmo awie mu ho efiri nti ama ehu bi aba yɛmu bi asesi a baabi a yɛwɔ currently no yɛhu no sɛ yɛbɛkɔ akɔka ho asɛm ɛdi sɛ wonnim nni akyiri mu asɛm ɛbɛyi akyire no na wakɔka biribi foforɔ nti ebiem deɛ ama hu no aba no sɛ yɛsan yɛ sɛ netfoɔ no ɔmo nso maa yɛ a lot of explanations because mɛfa nso saa 2 years no of saa 24 months no na ɔmo saa gyampi bi saa ɔmo 700 na ɔmo asese sɛ ɛna ɔmo kyia no saa month no bi yɛwɔ question statement no apart from sɛ ɔmo ate so no yɛsan yi sɛ na ɔmo san yi month no bi afiri mu nti ɛyɛ ɛwɔ a bɛkɔ na quickly ɔmo kɔ tua saa bulk one 12 no months in a year no ɔmo ntua saa 12 months ne nyinaa dabi ɔmo ntua no nyinaa okay nti ne kɔɛ na sɛ 2 issues ɛna mde kɔɔyɛ ɔmo ntua ɛna afei yɛsan hu sɛ deɛ salary no deɛ na ɔmo kɔ ɔmo asan da declare the exact salary no ɔmo de ma yɛn no saa na sisi ama ehu kakra ba nti yɛ pension sɛm de ehu ɔwɔ paa na ehu abɔ oni nti ama wo ntimi nkɔbisa wokɔbisa yi yɛ ebi a yɛbɛyi wadi nipa kyɛw saa pɛpɛɛpɛ ɛno ne sese ehu a ama bɛhyɛ mu nti ɛma wo yɛ hyehyew o pension mu sɛ o pension mu saa years yi a yɛntua yi ebetimi affect wo kakra wo kwan bi so ɛma wo yɛ hyehyew ɛbɛhyɛ ma mmea hyehyɛ me paa ɛfiri sɛ wohwɛ sɛdeɛ Ghana asetena esitiɛ sɛbe yɛhwɛ nuanom ɔmo kɔ ama no ne ba na sɛdeɛ ɔmo de esitiɛ nti deɛ ɔmo nti kwan na ɔbɛyɛ ɔde aboa ɔman no na sɛ ɔhu ho ɛyɛ adwuma na nso ɔmpanimfoɔ ɛnhwɛ sɛ ɔbɛyɛ saa deɛ ndɛ mpakyɛw ɛma mmea hyehyɛ me paa megagye ne bi ma mmea hyehyɛ me paa ayɛ wadwen sɛnka wankasa wonkɔbisa wɔ adwuma mu hɔ but wadwen ho da sɛnka wokɔ akɔtia snetifoɔ ne nan so kakra sɛ adwuma wɔ mu nkɔ hɔ na ɔmo nyɛ nneɛma yie kɔtia ɔmo na so and still woyam hyew usuro bɛnakyɛw mekae sɛ mehu wei na mekɔɔ hɔ no panimu na mekɔto no ɔsɛ ɔnya abotrɛ kyerɛkyerɛ me nneɛma mu bebree na adeɛ baako ma meyam suu wɔ ho a na ma mefiri sɛ menim sɛ ɔmotumi kɔ akyire kɔtua bulk no ɛna snet gye tom ɛtumi yɛ ne ntɛntɛm ma yɛn a ade baako a mbakyɛ mehuɛ wɔ sɛ ɛwɔ aberɛ a mekɔɔeɛ no na ɔma gyampe bebree ɔma sɛ saa 2 years 12 months 24 months no ɛma sɛ ɔma gyampe bɛyɛ sɛ 9 months a saa 9 months na aberɛ a mekɔɔeɛ a mekɔkaa ho asɛm no statement a ɔmode maa me no mekɔɔeɛ after a month a mekɔɔeɛ a mema mpanimfoɔ hu sɛ sei ne sei ne mahu no ɛbɛkyɛ within 2 weeks na quickly yɛsande ne saa statement naa no na rectify saa deɛ no nyinaa nti na mebɔ hu sɛ na mmoa maba ma ɔma aka nsɛm yɛ akyɛ na ɔma ɔmahu afei deɛ baa na ɛkɔɛ te sɛ sɛ mpanimfoɔ na na nipa no ɔnoa ne mekasa akama na akyire mekɔɔeɛ no afei ne difference na saa akɔma adwumakuo no sɛ baabi yɛntumi nyɛ ne saa ɛna mmea no wuie no sɛ nnipa metwa screenshot ɛto hɔ nti sɛ mɛyɛ February to June a ɔmo ntua na saa February to June no na afei ɔmatumi rectify the saa ɛhɔ deɛ no ahyɛ mu ama me de wei no kyerɛ ne sɛ mpakyɛ ɔmo di statement na metwa screenshot to hɔ na ɛbɛ ne sɛn na ɔmo sɛ akyire bɛtua ɔmatumi ayɛ na saa afei ma me ne adwuma mpanimfoɔ no kɔnya problem sɛ masi ɔmo akyi kɔyɛ inquiry na ɔmo atua ɛna nyame ɔmpɔ bɔne up to now a yɛkasɛ mpakyɛ metumi afɔde ama ɛtie bi sa other ones bi wɔ hɔ because ɔmo pere ɔmo ho na ɛkɔyɛ yɛ nti no 3 months sɛ 4 months bi wɔ mu a mayɛ sɛ daakye biara ne tiki ɔmo on nti hɔ na asɛ kyɛne kram sɛ ɔmo no deɛ ɛba na yɛyɛ a metua ɔmo no aso a ɔmo no ɔmo nwu because they will think sɛ ebi a nipa no ɔni saa adwuma no mu biem nti na mmaayɛ nti education no kakra sɛ biribi saa ba na yɛ ɔmo nso no yɛma yɛ nan nyɛ nsia wɔ hɔ yɛka sɛ mobɛtwerɛ ɔmo ba ma ɛni akyirɛ biem nti na ɛyɛ a no ne ɛhu no
ɛdɔɔso paa me pacho yo me da se pa me da se say oje opinion say also ni e share experience about your future so far as net contribution is concerned. Yeah, that's papa. All right. Enti aka last person ye wie ono a na yakọ Dr. Grofine ho na afei ye ne Aunty Abi edi nkomo no nyama wa pick e free nkomo ni mu ni nyina no na yedi sa nkomo no. Enti na meka fufu party no aboafo no ye Grofine herbal tonic, it makes you grow fine. Ayuko seasoning powder ukodwa manso enkasa water spices kase ope Ayuko seasoning powder Bidima for herbal clinic Dr. Time daso ono any time ato oyare no so pomo tomato mix eno ukodwa manso atobi fresh tomatoes ena omode aye Flora Kids baby diaper ema oba no to ho ensay diaper papa Flora baby kids diaper Volta catch tilapia papa ria koho omo asqa Knox Hotel opposite wa Legacy Foundation enso ebwaye Boris B Farms Agbozo Herbal Clinic say Bema Tiasia ni Bema EU extra juicy local drinks enso ebwaye bi Felibad Cold Store Adumu Ventures papa ni mama yeda mo ase nyame nhwamo ena Kumasi Bitters omo ena ebwaye na nyame yaduma memenda ya baba bedi fufu Chop bar operators are ombeye aduane ama ye sada no nso Betty's Kitchen or Asqua Freeman Hotel wa Stay Bright Chop bar or Adri Kwanta de Chemso Sisi Chop bar Tano so oba fo wa Ashtown ena Overhead View Chop bar ono so wa Asqua Akoma FM yechi ya ena obehu mo After Hours Chop bar Araga Junction aben bebom Chop bar or Pankrono ena the Chop bar enso Kro from we ye be Chop bar no the Chop bar say we become no omo ena KG Sports in Shire so ono so eben banners ena Obaya Chop bar enso Kro from nti convener of the fufu party na Nabula Kanta Kampatoria Beshaba mi wa na mehu the Chop bar bi nko wa ha bia na ni din ye firi me nkwana mini mi ya so din ko we fi so me pacho ye nua ba na fi so nti mo try no emfa ema me wai ye wi ani akọ Dr. Grofine ho ye ni Dr. Grofine din komo wi a na afede ye kọ Mrs. Abigail Ejekum Ekuamwa Boatin so am a branch manager for SNET na ye di ye pension ho enkomo Sofo Rekon Herbal Center or say yare bia etete wo titu typhoid fako Sofo Rekon Herbal Center. All right, good afternoon. Good afternoon, sir. Me ba cho ho ye ya me adom du sana wo so yesu adom me so me ho ye pa ye da se pa so so age pene se opese oni edi enkomo me ba cho edi adwuma na wo ye me ba cho me tonton me ye costo me tonton mo ni ade akaka na je se wa na wo ye wadwuma me ka cho se me na wa wetua wo hoka me ka cho yo na wadwen o pension bremu se bedru mbre bi na ahodi ni ho enyini nti untimi nye cold store ni biom a wadwen o pension ho asem ana retire nti o dwen ho kwan be na wabo mo esie akwai me paso a mai ma je se me ko pension se de go ya ho ntire no de mai se me tun ade a ede bia me twasusu mi twasusu kakra susu mi temu mi ensa ya ka se no 10 cedis no 5 cedis no 20 cedis enti mai jadi ni die no dia edi anadwo ni se ba bi kotina na die no na me dia hye ho ana me yo ba kan so mas ba ko so me ya bi ni he bi ana me dia to ana me wo ba ko so eno so ni de kura ni dia sa fe na me dia ko to bank eno ni snake no so de be ya wo so to ade a Bacho o say dia wonje no for the year ni nyina no na wo dia your snake nti afi no so ana eno na me dia ye ni snake no because it say no am to so no it really tight to free Bacho to asuma me Bacho what the lecture na so nti e aduma ye tini ka se bia wo beti atai tuti atai ya sabo so me e bi omo ya bosu me aduma na ho sabo so me nya fe it also me use so tight sa so na we jadimi a enyema ni nyina ensa ema wu hu anu ka se bia me nya fe etu de susu na obetutu na nkakra so de be ya be ho sabo so me
Minya kakra also me use kakra na minya ayo na mkotu exercise no. Saa nso na also wutimi tutu bi to that. Wutimi tutu wa me dia saa na me. Me tutu wa afe. Na me nse we dia ya minya me sika. Ento also me bi ko fie. For slate na dace ana obi ni ma twa bi asa na fia. Me nya bi dia abo me bra na me nya bi kra me ma no kra tumi o se. Ye ma no ye adwuma no nya sei bi sie to ye ho. Me imagine the bia no sorry am na bacho wadaroma wa dwe hu ehu sanka utu saa susu na wodi kogu bank no anka open native na anka utua ma wo mu a anka no beboa wo we saa options na hwa na say wodu sika cost net na wa sheda weni sheda nje hu me bacho me di cost net wa som na me kan ti oji ko to snate na say oji ko to bank me di ko to snate anka sa. Okay. And the bank na me di ko to snake. Okay. Me di ko to bank kra na also me hu say so no. Me di ko to snake 1 year de no. It wo de no nya ne sabosu mi bia snake fo mbra ho mbeje. Ba wo ji sta na bia. Me ya no 1 year. Afi no so ade obenya na de akoma snake fo sa snake fo mo nje fantum ma me. Me pa chere. Oh, okay. Okay. Afi na mate wo so de na se. Me da se papa. E dey say wo ye wa adwuma no so kra no o dwen omre wa bo abrabo. Okay. Ni pa do ha so wonte that. Ni ne ya de no so wonte. Me da se pa ne wo so angle na wo so odi abrent. Me nua me da se. Se wo so dwen oji pene so ne e be kasa sister Vida nyame enka ho epa enfa e ma me. Okay, it is a fei na odi we fidie na to Akoma 87.9. O hwe Facebook, TikTok and YouTube. And o hwe enso e wo Onia TV. Akoma mu nsem eba so edwa de bia kopim efiada e ka cho se program na yese chameleon no abosoma akotre de bia ne de odeba ondwin wo ho ondwin o pension ho ye be mo wadwen o pension no ho e ho komo nene ye bona ye ko Dr. Grofine ho ye ne di nkomo wi a ye was Snate branch manager for Swami Mrs. Abigail Ekuamo Aboatin o wa ha nsem epie wo ye nkomo miensa na ye di ne nyina mu no na oyiyi ano maye no oyiyi ano maye sa doctor na meni minu amane ne omu kasa na se weni agisa na ye kasa ne to wasem obi se ono de ono aye ne de ono abie de snake ono abie ne snake ono abie ne snake ono aye na account ono aye na account okay ji madam be chichi obechichi mu me da super yo yonko Grofine yo my chia ono achefo sabe Dr. Grofine atrasisi maka krea bi ye betie ya pomden ho asem ye wi a ne ye tie snake so na de da bia e kan se Grofine mogyaduro e de yankase ye kokoo ene ye aduro friend design to Xylem and afra ye Grofine mogyaduro no eno ti ama na ye mogyaduro sonko obi obenu bia wa dance pa odi fa aduro ho obi se na ani su bire no onu Grofine mogyaduro no ene ani su bire na ko obi se en kan no na enuru busumi mienu wa bra won ko hospital ene nyame adom onu Grofine mogyaduro no ti sa kwantwa ni nyina afiri ho obi se odanya ne anopa ne honam nyina ye ne ya onu Grofine mogyaduro no ene sa ya no on tibie obi se na ne nsane ni na entitriti onu Grofine mogyaduro no ene sa titriti ye ni nyina afiri ho na ne bia betwam a ma Grofine ye nua ma no mfani agro ye menstrual disorders eno nti ye nua ma no ato yedini Dr. Mensis Prekope yage atum obabi ho emfie du no mu ni nsa onu Grofine mogyaduro na eba bedru emfie num no oba hu ni mogya ni yare obi de ba oti pain severe pain ese nyesa nyankopon ye no obi de ba eyi clot obi kra de ne de ba yise soa ne ko hospital ansa ne akwo ne pani amanatwa ese nu Grofine mogyaduro no se de ba bibia ba kama obi se mpompo na ebobo no na epai ebo no na epai onu Grofine mogyaduro no ene mpompo ni nyina ahwete obi se won de odware wi a gise okopa afe na odi adwene ho onu Grofine mogyaduro no ene ahoikare nyina afiri ho obi se wono de wanu Grofine na onu sa de bi wo wiase e fe na atenka kopim se onu Grofine mogyaduro no ene hu se atenka ede eno nti ye ba bedi nkomo afa ye mogya ho de nti ye da bia o se enu Grofine mogyaduro no eno nti se wo tie radio no a je number no sa na wo hwe TV ni so a me se ya afa phone fa twa me fra TV no se de be ya udu pharmacy a ombre number ni ni 0244 59 65 32 0244 59 65 32 da bia ye ba ye kase onipa da sani wa kasa na wo ye omogya
emogya nyankopɔn de gya okwan ba asase wi so na enu go fan to ne baako abosome nan pɛ ene saaye efiri saa da no bɛpem ne wa na oyɛ omogya ne mogya egu mu sesia no ɛyɛ 1 gallon saa 1 gallon no eni kwan sɛ so tikitikiti ɛso ti a doctor for friend anemia ɛde yare ba ɛde owu ba tìmɛ bia no go fa mogyaduro no sɛ de bɛyɛ omogya no ɛso tikra no a ɛbɛhyɛ ne ma omogya no so eni kwan sɛ mu yeduru kyɛn 1 gallon no emu yeduru a yɛfrɛ ne polycythemia vera ɛde yare bebree ba ɛde wuo ba tìmɛ go fa mogyaduro no sɛ de bɛbɛboa asiesie onipadua no asiesie omogya mu ama omogya no ayɛ kama omogya no aso otimi yare ɛmoa ɔmo a watimi wura omogya mu ɛma mpɔmpɔ koraa de bɔbɔ na wanhwɛ yi ne saa mmoa yi ewura wo ntiri ne friend acri no a omogya no ɛyɛ poisonous yɛfrɛ no septicemia ɛde yare ba ɛde wuo ba ngo fa mogyaduro no sɛ de bɛbɛboa asiesie ama omogya no ayɛ den na onipadua no so ayɛ fine saa emogya koro yi a so owu sɛ de nipa owu no every 4 months biara no red blood cells no ewu a ɛwɔ foforo bɛhyɛ anan na de ewu wɔ no kura yɛfrɛ no bilirubin ɛwɔ sɛ free nipadua no mu free mu ntam a ɛtumi bɛda w'ani so ɛsɛ wanya jaundice ɛno nti na ɔmo a ɔbɔ brɛboɔ mu yareɛ no wohwɛ a ɔmo ani na ayɛ yellowish ɔmo nipadua no yɛ na yellowish no ngo fa mogyaduro no woyɛ obi a fei na wɔhyɛ aseɛ no ngo fa mogyaduro no a wobɛhu sɛ ɔdwonsɔ kora akyɛngye ɛyɛ yellow ɛma ne mu ohu saa bilirubin no a ɛka ɔmo ama na ayɛ yareɛ no na aduro no ɛboa ɔmo ayi afiri mu ɛba saa wonum nsuo na ɔdwonsɔ wonum nsuo na ɔdwonsɔ na kyerɛ sɛ ɔflashe system no ɛyɛ saa ma onipadua no ɛkɔ yie na meka sɛ woakasa na woyɛ mogya na kwan bɛn na afa so a woyɛ mogya dompe atentiantenti ɛwɔ mu no ɛno na ɛboa ɛyɛ mogya na dompe no so odidi ohia nnuane no yɛfrɛ no calcium ɛna collagen ɛno nti calcium ne collagen no ahyɛ grofan mu ma ɛno nti na wonom grofan magyaduro no na wo nkasɛɛ mu yɛ ɔya no ɛnɛ wonte yɛ wo no biemu grofan magyaduro no na wo nkotodwe a ɛgye grɔgrɔ no nyinaa ɛmfiri hɔ dompe no adeɛ bi wɔ ma ɛfrɛ no ekyim maro saa ekyim no so ohia nnuane nnuro bi na ɔde ayɛ mogya no ohia vitamin B12 vitamin B6 vitamin B9 ɛna folate wohwɛ buroni aduro papa biara folate ne wɔ ho kwasi buroni nya folate ne mfiri baabiara ka yɛ nnuam nti wɔ hɔ a no aka kyerɛ so wɔpɛ atoto aba ne asoa de akɔma no na wɔde ayɛ folate saa folate na mmorɔfo twetwe de yɛ folic acid nti wohwɛ a wɔn kasa mu yareɛ mogya mu yareɛ biara ɛtaa ma wɔn hyɛ nnuro yi ɛno nti yɛde ayɛ growth amagyaduro no sɛ num growth amagyaduro no folate ne yɛ natural ɛwom nonom na nyɛ ahotɔ wayɛ wo mogya awie no a mogya no ɛbɛpie afiri nipadua no mu ɛfa akoma mu na afantini bi yɛfrɛ no artery saa artery deɛ ni kwan sɛ biribiara fam ka mogya a ɔde nutrients nnuane a wɔde di papa na ɛwɔ mu no mframa no a ɔhome no papa na ɛwɔ mu no yɛfrɛ no oxygen no ɛfra na akɔ nipadua no akɔa nyinaa ma nipadua no agro fine na nyame anyɛ adom na nnuane a wɔdidi emu hyira de bɔne wura saa ntini artery yi a ɛde yareɛ bebree ba ɛma ɔyɛ mogya no ntumi ni apurusa ne yie ɛyɛ saa ɛde ɔhaw bebree bɛto nipadua no so ɛba saa na kyerɛ sɛ wode akoma ato nipadua no so ɛba saa wɔ sɛ akoma no gye ahoɔden a wɔwɔ biara na wɔde pia mogya no ɛkɔba saa na kyerɛ sɛ wode pressure ato akoma no so nti pressure yareɛ nyinaa no ahahyɛseɛ ne firi ba nononguro fama yɛdo no nyi sradeɛ mfiri nipadua no ɛnyɛ saa afei deɛ sradeɛ ne bɛkantan wɔ ntini no ama dɔktafoɔ afrɛ no atherosclerosis ɛba saa mframannuro no ɛfrɛ no oxygen no ɛnnuru w'adwene mu ntam saa mframannuro oxygen no ɛnnuru w'adwene mu ntam a ɛma w'adwene no so nya problem ɛba saa w'adwene cells no sɛ sɛ ɛwu nti deɛ so w'ano so w'adwene ɛwu a na kyerɛ sɛ w'ano ɛkyea wo nsa dɔmpɛ no mu wontumi mpagya obi tia fam a ase watia fam so obi so wɔda anadwo a ase aso gya agu ne naase hyehye no obi kura deɛ ɔso wɔntumi nsi ne tiri ase ɔsi ne tiri ase ase n'ani ɛyi ato fam na de tifa ɛredwa ne ga nomguro fama yɛduro no na saa yareɛ yi bɛtumi de wato hɔ na yɛbusa yɛn ho sɛ yɛtumi kɔba ɛna te sɛn na yareɛ aka wato hɔ nomguro fama yɛduro no sɛdeɛ bɛboa wo ayi saa ɔhaw yi nyinaa firi nipadua no so ɛnyɛ saa da koro bɛkɔ dɔkta koraa dɔkta bɛka kyerɛ sɛ adeɛ bi wɔ mu yɛfrɛ no sodium ɛkɔ soro nti afei de yɛtua wo nkyene cholesterol level ne kɔ soro nti anwa na mono manwi biem o sugar level ne kɔ soro nti asikyire mani biem kɔba ne si a na mmarima yɛayɛ mmɔbɔ ɛba saa na kyerɛ sɛ mmarima asɛm ne kɔ fam nomguro fama gyeduro no sɛde bɛyɛbɛboa wo asiesie onipadua no na ayɛ ɔmogya no yi ama onipadua no ayɛ kama ani ka sɛ mu a ɛwɔ mu ne sɛ yɛwɔ nnuanenuro bi wɔ mu a yɛfrɛ no anti-aging properties nomguro fama gyeduro no a ɛma ɔyɛ kamakama ɛma ɔyɛ fɛfɛɛfɛ ɛma ɔnyini kamakama ɛno koraa nti ne yɛato aduro no dini grow fine nyini fɛfɛɛfɛ nyini kamakama
nyini ne saa bere ya wodi ahoɔden epe sika no enkoto mere bi ma wansa fa sika no enkopa ahoɔden onu go fama yedro no a esiesio ma oni pedua ne yɛkama yɛde ya akase yɛkɔkɔ na yɛ adure te sɛ wɔhɔ na so ani so biriw woyɛ adwuma wɔ awia so woyɛ adwuma wɔ gya ho wo hɔ na onsa no na yɛ titiriti wapɔ so nyinaa yɛ wo ya wona te kakra bi no akoma ne ɛdu periperi onsa no na yɛ titiriti empompo ɛbɔ na ɛpai woda na abere wakora nim sɛ wo mogya mu ayefi to wa kyerɛ sɛ nugo fama yɛduro no saa na wodware wie na de afi dwu ho a nugo fama yɛduro no yɛnua ma menstrual disorders yɛsrɛ mu a ɛnɛ menses yɛ a ya wo mu atwam deɛ ba eyi clot atwam deɛ ba yɛsɛ soa akɔ hospital atwam wonu nugo fama yɛduro no a bibia bɛyɛ kama woyɛ ɔba anaa bɛrima na so de ade ɛfɛ na tenka woni bia mesrɛ wa hwɛ nugo fama yɛduro no efi sɛ atenka wo hɔ ɛde baabi ɛtɔ aduro biara wobɛnya nugo fama yɛduro bi atɔ sɛ yɛ pharmacy herbal shop over the counters yɛn kasa so wɔ cars na ma ɛtɔ aduro wo hyia car na no atobi na mmom sɛ wopɛ bi atu atɔn na wɔ Ashanti region ha mesrɛ wa kɔpie FA pharmacy wɔtafo new road Missy Herbal omrom Angelos omrom Dani Herbal omrom Apidank omrom Colinac Austin Blessed Require Kewo Tinatek Sofulai Pure Live Buakwa have me wa asafo wobɛnya bi atɔ wo nkrama mu amsrɛ ko kan shi drug lane emredi nti Kinswa Herbal Tinatek na Naboache Angel Ruta Repash wobɛnya bi Ashama Ekus Pharmacy House of Drug Widama wobɛnya go from agedro ni bi atɔ Koforidua Gabson Pharmacy go find wo ho Nkɔkɔ Hillside ho ne friend Isaac Drugstore wobɛnya bi Brekum wobɛnya bi wɔ Dr. Clement o main station Tachiman Ibidro Depot go find wo ho Takwani Pristia wasi bidro fie ye ba be di nkɔmɔ a ɛso paa nti me yɛmfa nsi a ne yɛnto nkɔmɔ no so dadaache ye ba ye betoa so gye number no na wɔ question bi a wafrɛ me ana wopɛ bi atɔ a ye di ho nkɔmɔ gye number no 0244 59 65 32 0244 59 65 32 grow fine makes you grow fine yɛbɛkyerɛ kwan ne akɔ ne yɛbusa senetefo sɛ adan na wɔ hɔ a isika no mfa mo yɛntu ɛbɔtom kakra sɛ de obisa ɔde dare da no kakra hɔ anka wɔ osma me kakra na fa hwɛ me alfa da no saa na wia na ɔsan de aba na ɔsɛ wɔ kakra da hɔ anti abi pacho yi na no ansam akɔwae mpacho yɛyɛ ne saa ebe defeat purpose no okay purpose ne yɛ sɛ wokɔ ahomegye mu a ɛna sɛ sika na ɛbɛhwɛw nti sɛ onya nkɔ ahomegye mu yɛ de ma wa akyɛ sɛ yɛtin koraa sɛ maame na ɔyɛ de ne kasa ɔsɛ ayɛ ɔde hwɛ ne how fight sɛ deɛ doctor ke o mu aka no ho kyere na nanka waba no mama no kakra no onze ɔno no wareta o ofie ɛna onya sɛ sika na na ɔde ahwɛ ne how far ba wo a ho ɔden a wo yɛ adwuma deɛ wadwumaden na ɛhwɛw ɛna wo ti bi ato hɔ for snet na ɛno nso abra a wakɔ ahomegye mu no on sɛ saa time no uni any source of income bosome so uni aketua bia ti saa time no na snet be ginem na ama bosome aketua Dr. Pacho ntimi engineer ehwe ha ho kra na o mi awani we ayi ho kire wa na o mi awani Dr. Edase pa yo yensu Edase nyame enka ene Aunty Abigail ya sha ase ano no me Pacho mate ya sha ase efi maame abrewa na ye ni no edi nkomo no ɔse ɔno ɔyɛ redundancy can which means one retire at 60 years no nti edru stay or some time bi betwa mu ansana or chance say or benefit from snet no say edru age ben na we nya 60 years na okọ ahomegye mu a snet be chance say omoma uska na say e chance from oma eni omudidi nkomo ni nyina awi ansana yaba ya so questions I pese bisa me Pacho yo me dase nti te say de na ye maame na e ka no okọ redundancy no it a key time kakra okoye private work and san okoye private work no na redundancy ne buy no undi 60 years no undi 60 yes but the etene say Ghana ha abra yekọ yahomegye ma na yekọ retirement no age 60 but say ko ba say okọ early retirement start free age 55 inti say oba say wakọ retirement nwanya 55 years to 59 years o qualify but early retirement but say yes 60 years dia eno ne abra emre mu no pepe se ye de ko
retirement. All right. Enti ono ne de no yemfa say at that time no redundancy no or 50 years. Me name the actual age no they call retirement redundancy ne kan no. But say now 50 years. It means that early retirement ni nyan kan no. Enti that time na redundancy aka na wa ba bet na fie no. From that 50 to 55 years no. Snake for money ni bosomi sikama bia because early retirement in kan no. And na onye nya retirement age of 60 years no say na honesty. Okay, into the etene say enkasa time no. Say ade say yemfa ne say nkoye ono ankasa na dwuma. Ankra te say de lady ne ka say ono atonton ne nioma bi nkakra ke ho no obetimi atoa so a contribute to SNET. Bosome bia obetua bibi ato SNET for 5 years na anko de betena mu no ana say mpogu so yes adwuma ne de up to the 60 years no ansa nanka wabeje ne pension no but enam say bia no onye adwuma bia eba ne saa de a eche say o contribution bia amba ba usike wo ho bia nso da ho enyerai ti wudi 55 na obetimi ama SNET for aso ate so when you're 55 years no na yahwe contributions awaye nti so obetia obekaya oka say na wenya the minimum qualifying number of months no enu nti na ma o qualify say ye betua ne ka bosome because ye qualifying conditions under which obetimi a qualify na se ebeji atum say bosome bia no ye betua obibi wa bra wakwa ahomegiem no ono no mitie ne kasemu ne de na all kana eye PND's law 247 abreso so time no hia minimum of 240 months which is 20 years but ene with act 766 no hia minimum of 180 months which is 15 years inti ene no otimi contribute for 15 years minimum obetimi a qualify se bosome so a SNET be ma obibi every month o kasa 50 years na me betwe me nia be ma na ono so ni di nkomo no de ne kakra e die won so se ono ne de omutuai but the drew time bi no e bia 2 years bi 3 years bi na lapse bi abem mo fatani nyina into the 15 years and I say a continuous 15 years enye continuous 15 years. The number of months I contribute in each year bia no say consolidate e kan nyina boma e wo say yenya minimum 180 months. Ti so nya 180 months na above na chese ne o qualify for pension. But so we nya that 180 months dia ene ye ma o lamsam dia beka say sikapuduo. Aha na ye de no na amount ye no ne ba sa dia chese one SNET ayonkofa no etu atwa kra. Ba wo a ye tua ka bosome de chese one SNET ayonkofa ndie eni awie ye enti e ho na ya na me ye confused kakra ye wo lump sum ba ye de ma obi eni ye wo obi so every month bia no wage lump sum so every month bia ya o sign jin kakra ho no aya na why you confused okay enti ena meka say maame no in maame case no belong to act 247 tetede no enti sa tetede no na nka ye ma lump sum ansana bosome yetua woka but every 2010 na at 766 ne bae no with at 766 there SNET entua lamsam tier 2 ene betua lamsam mama okay so SNET there obeye ne say obetua woka bosome okay all right me da sepa ena face utie ono ne komo na o say ne ba ono aboa ne nti no o encourage ne mom ye adwuma nyina so omo nhwe so omo so yetua omo SNET o say ne baba akọ say okohwe na ne de no yetua into wrong account for 2 years how does that happen then na ibetimi yetua obi dia to wrong account o say ne ba na admit so ye mistake o quote number no minim how that can work out bia na o quote obi number okay so ebia na o quote obi number ti say obi number e no de man employer dia employer ni tua be kwa kogusa account ni enti say oba no otimi e kire yen say ne number ni but number employer de ma employer na employer tua ana say bia yakohwe employer list of workers otua social security mo na ye hu say sa number we any number ye de ne contributions ne betu mu a
quickly ne yebetimi rectify na ye ne contributions ne nyina abegu ono na account nim nti saa na ye ma so no and in that case no nipa na ye tua me fa say me de me ho ye examples say ya e bia me quote me next number ama media general no me quote e bia Nana Bila Kantanka de enti sa media general e tua me media ato Nana Bila diem na Nana Bila na akasa so dia akasa so ye san tua to no na say ono nya double you snake minim sa question na make no atia ma to question na say assuming say o ne Nana Bila ni the same company because enke the same company the anke employer na quickly obetimi rectify because the same numbers na mo the ama employer no but say more different companies they are very possible say betimi esi okay ena maami abrewa no me ye bewie ni de ne aba be ma na o si ehu abo no no o si the number no from government de na ena o de to aso private de na number no abaya me number ebo mi say esteem na na me patcho an social security register na once okay o register once na ma o number na eno na ba bia obeye adwuma bia wo de beko and then say bia o ye adwuma more than one so a ba bia the same number na o de beko na sika ne nyina abegu account ba ko ne sika me ye adwuma foforo ba bia also mutua me snake wo ho na de me dia ma MG no sa company na me ye adwuma foforo ama no so me de sa number the same number ne ma sa number oje haji ha I see all right nti me ma say ma me ne de ne de ye pick up a ye nya wo no o se otimiji bonanza ne no ho na be guarantee ama no say me kwaji loan na media general be guarantee ama me enti mo na bo so me mutua ne ka enti no sa mo na be guarantee ama na say the bank na nkomo mo ni bank na nkomo mo ni omudi but banks ni bi at the letters ema omo eba ebe kire yen se bia on pese omo find out say really nipa kro ne ye snake pensioner because also omunya source of income bia omo de betete omo loan no omo de ama omo no hanti so omo de ba pe omo ani omo arrangements ye mbem ye de ye say ye confirm say omo ye snake pensioners all right yenko abrantie ne de no o se ne first ono minimum no a private company no ye adwuma manya aban de ni say den aban de mandatory obetia yes nti ono no start ye adwuma ma company bi okay na company ni tua no for some time and a company ni ejaye nti oko fifi mu no and ye ne to time crew say adwuma no we free mu o sign ko another private company almost 2 years in ye on who say ye unya alert bia say snake deduction statement bi eba ehu na free hin na eba ansa na ya ba na niama no because they raise a lot of issues pa na ye mfa ne de no ba ko okay eya me wanwa ehu na all kan kakra because me hu say employer no no osuro no ana say snake na osuro so ehu but say ono abekaya say ye nyina ebekaya mete se o kan say okoboss ne tamane no ewi achi no statement no hu say ye retrieve ni sika na na o say employer ni tua ni nyina ama no da bia ya na ye kan ye di tudwa say te se de no o kan say ye se wan boy amane a se binye ni nyina na bia ye behu so ahu ye wo mra ye de kosra employers no na ye hwe se bia bibia ekoye but in between na ye nyamba ye no e bia na bibia si so ahu nti enioma ne bi wo a ya na ye hia se workers ne betia snit na so se wutia snit na so a enya afi na snit makwa adwuma mu on mekwa akoka se kwaku mensa se oye adwuma wa ha enti no untua ne social security eye search say I'm not being professional yenkotu din ye kwa ye koye investigations na ya hwe kwan ye befa so na ye de ehu se e ya ampa se enipa asmesi obentin omo wa ha ye ntua ama wo mo enti nya afi na obi kwa akobodin enti te sese de no ka se omo ye group na omo ka omo tipam ho se say na omo tu anama akowia ase ekofa asa abae opa mo ni obi entu ana ono nko entu na anamo so eno no obi anim say otima asem ana asem a plan for bibi so nti eno de ye mpese be ya de a ebe bo ye members no ehu
so obey inform snit say bibi koso a enye ebiem no ka bibi say ohun se ne salary scramp no eye under declared so ehon nso so no o se obeji ni statement no ohun ye no obetumi a notify ye na ye so ya pekwan a ye befa so na ya hwehwem na ya na etoda on say snit no you calculating on your basic salary but obi owa ono nso so na adwem ni take home and ye ne salary into so be just snit statement no who say difference wo ma quickly ebi na adwen ni say there's been under declaration so enti no ebi ohono ma unipa na obae ne yebetimi atoto wano na ye hu say we de under declaration na ye hu kwan a ye befa so a ye be approach employer no ni atumi enya difference no na yatoa adwuma ne so every say obiji 1000 na say bosome ne so na adwuma wura no sabio adwen bi ono ana ni madwen kro wo ne tim na oni mo nkita hodiem no kase wo me staff yi oje 700 na je say o tua snit no on the 700 no on tua on the 1000 and then at the end of the day no me employee no na be affect me. Yes. Okay. Who employee never affect you because you the basic snit the scheme no say the CTA no. I had to say you be case obrenbeka NCNC no contribution no chop. Okay. The wo de betum no and na be kire de okwa ahomigye mu abosome no obenya. So ahu enti say wo employers isu because asem no kan no ebi employers bitimi yes but employees ni bi oho omuni employers na aka omuti yes and because office or pesika dodo na kofie at the end of the month at the intina mema onfa nkonkoto senet so na ebi oho nom so information say ya o me nipa no oho no omma watwenye free we no afei na o be ma wo eno sa no be kan information kwa chire nkonko demand say sa and a declaration of salary no on top here. That's what's my question. Yes, you be here records no. What so de chere because you here prove if you ho say be ya yes you betimi e de akọ employer ne ho ne asu etimi insist say we have evidence say na wutua nipa no but eno nso entisa yes set is hard ya ye be hye na ma ne the top up na. All right, maybe saba akọ biom from ne question ye wi na yakọ Congo rem ni akọ Congo ho nso ni ani Congo edi nko mepa cho obi ye hokwo na oba ya na maka kire no ye di nko na omu rem kakra wa ya nti ma me bisa ba akọ from me anu aba ma ne asem no ye wi ani akọ me anu aba Congo ho ye wi ani ato aso osan say ohun say months ni bi pacho yo Congo months ni bi to say bia 12 months no osha ni employer na entua 12 months no snit ni nyina ebi wa na bia 7 months 8 months 10 months eno so e dey na esi. Okay the tie ni say bosomi awie ye bia wo mra ye dey ye adwuma 766 ye dey ye adwuma no e kire say bosomi ni so a o say adwuma wura bia employer bia wo did the list of workers a oni omo ye adwuma for that particular month or submit a masnet busumi bia by 30th or 31st ene so ye adwuma pa o was so submit a masnet inti based on the or the breastnet no eno na ye so ye capture inti se bi obi wom no amfani di anka ho a age se bi a yakọ for inspection ye compliance officers akono ho na bi o mo nso betimi ehunu say per employer records no wo nipa 5 but was submitted 3 no mo retrieve 2 na aka no e di aba abeso so but sometimes say bia na obeko no per records a ho no na ye sa 3 na say the ode ba ye na ye behia yes inti ye behia wo work na wo ye adwuma wo na obegi wo statement no ye behia say wo ba na so hu bibi sa na obetia ye nan so na ye hu eno ne be ma ye information bi e betimi di agina so na aye further investigations apen krofo bia adwumeru ane de o masie aba but eno mu no me pese me hye obia nkran say ye mba mbebo wudin
yɛmba mbɛbɔ odi nti ɛnsɛ sɛ ehu ɛbɛm yɛmbɛbɔ odi nti ɛnsɛ sɛ ehu bɛm because ebetumi aba sɛ ɛnyɛ wɔn nkoa ne nipa a wɔyɛ affected so ɛhu nti yɛyɛ a nipa dodoɔ na yɛbɛnya no na kyerɛ sɛ ɔmo nso yɛ rectify biribiara na yɛde ama ɔmo sɛ bia na wowɔ hɔ ba biribi nti ɛna odi ne so ebia na that month wanyɛ adwuma ebi a wogye days bi a na wo yare depending on said ye wadwuma mu nhyehyɛ tie but so wo yɛ adwuma nko a de a ɛwɔ sɛ yetua wo social security nti yebedi ho adwuma ama yo yɛda ase papa de wote ne nken ɛyɛ Mrs Abigail Ejekum Ekuamwa Wati ne din de papa so ame branch manager SNIT you say preparing for retirement and I say what you wished you knew before retirement na SNIT de ye can retirement de na obi assassinate nti ene ye nipa miensa na edi nkomo maame abrewa bi a ono de nyame ye na dom ne company tuama na nti okọ pension no onya kakra tire ena nti ama ne num ye ne de o se de ne ma de be ma no just SNIT de ne ka ho a na che say life is good de to so mienu so ya brantie bi ono ye adwuma private company ba ko tua for some time no jai tua ena say so ye adwuma wo ba bi 2 years ni ye ntua nti ana ne yem hye no say ono so ne fie na kwa ani mu anche bi obekọ pension nti ana ne yem hye ne say na mekọ pension na mabrabo mu te sen ye ni oba ba akọ no so ye ono a na adwuma otonton moko enchine mackerel emo anwa o se ono de o ye ne say otususu wo ba bia nti 1 year no no wa Jesus ka no no de Akoma SNIT for some monjento ma me na dachi bi mekwa mahomegye memere wabomu a na SNIT for di abɔ me ho bra onso de no ye ne sen ehum komo e na ye boye se de obi ndwen ho ma no Akoma FM Akoma mu nsem ye dwen ho e de ama wo ti sabre de ye kɔ Congo ho se Congo so honam ya honam na ni ne nya Congo na wanemu honom no ɛhɔ nya Congo na apropro no Congo na wohwehwu na sɛ yi nka Congo na pimples ne bɔwa Congo na na nso ɔbɛn Congo na makewie aka ne telephone number na me de sɛ ne no kra nso de ahode no we dada makasa na yenwo aye de we hu na Aunty Bea yes sister we de me beton ma de ton a me behwa kakra hwa sɛ abrante ya oye adwuma wɔ private company bi a na etua ne SNIT na wagya ya na wo kan ya wabaye adwuma ba bi foforo aye ntua no sɛ ye obi antua bi ansoso na de otua dada no sɛ da so wɔ hɔ na wɔkɔ ahomegye mu a SNIT fo betua sɛ sika na mana na sɛ SNIT befa Aunty Abigail ya no ma no sɛ no mo to question na wo to ya no mpacho SNIT mfa ni sika bia da hɔ ni sika watua free time or start adwuma bia no sika ne da hɔ SNIT de wo yɛ even 1 month contribution na wan tuya biem na odi 55 a utimi ba so oba ba ji sika obosome na da hɔ na ba sika ne da hɔ na ye de be ma wo eno ani so do SNIT card beba asa o card kura nye by force because ye ma card ye the same as SNIT number ye da mas enti enye but onu ni say no wasi ahwa biem ehia pa na me de kamitiri mu a enipa no wa contributor na wajaya kayemfa ni sika ma no ma SNIT mfanto ho na wakoye adwuma ba bi foforo na yentua nsoso SNIT mfa ni sika nkeda ho no no ya ka say we yes na we defeat purpose no de nti e SNIT e say daachen okọ ahomegye mu a sebe enye obia e na be wiase kra owo no aka say me ma be hwe me so ahu wabusua untimi mfa yes obi wo ne manhwe no untimi mfa wabusua wo burden enkoto wabusua fo so ana untimi mfa wani enkoto abusua na asa adamfo so nti SNIT hwe se ebeya ye benya amobrowa bebre ewo oman ni mu no eno ni ade a ye pese ye avoid nti bosume so ha keto abi kra waje anye bia wo de beye bibi se de maami kan ye so on se wo se o de bi twa nanum o o de bi nso so etoto ne neoma bi ye neoma ha nti eno nyina ka ho na aban adwen ho e de SNIT abase SNIT beba be di agina mu no aboa Ghana adwumayefo
ame a ye bibi saa ato ha ama wo me pa cho we ni nu afia wi am ba be bisa say the least you pay to a beneficiary and a contributor is saying the highest yeah baso what's one now one baby yapa Aunty Bea Congo intimate onenye kra nye oh what the to ask go number no 0249 01 71 01 0249 01 and 0204 61 your numbers nini okay obi bia wo pe eye Congo ointment bi atru no frayen na betu bi ne kokoton menka se adwuma eni ho adwuma ewo ho wo frayen se Congo fo mehia se meton Congo ni bi e be ma obi aton yanso yanam TV ni radio so aye market ti wo ni problem o problem ni nyina gina yen so ya ye bo ka wo TV ni radio so na wo ba baji bi akwa akoton na wadi so mfa so ade bi aye bo ho dawru bi aye papa bi anso no wo to wa e contentententem e de ma Congo ho adanse die e bebrebe ena no wo ahudun shaye so ha na mi hia me bra ba ako no si ye mu Congo no meton bi o nanso new one na aba na maye ni mi ate no menyanya bi me kofa ye kra aka me de no Congo ni ba mi ensa penisi ho me fa box nsia wasi ye top papa obi oba beto bi a esa no asa beto bi esa no oba ba beto bi we che se Congo ni ye opa wo apampa ntira anya wo hia stock se na betimi aton Congo wo apampa ntira be ji Congo ni bi guso ne kokoton ati ase wo de kakra da so no wo di chimamu a nkonkodura numre no na waton ni nyina awie no waton fa so ade atia wo sign fa foforo eti your numbers ne bomodi ana peke na efre ni ye ni nkomo na dodo bi a wo hia bia no ye mfa ma ho 0249 01 71 01 ana 0204 61 Juma Congo ointment edini e bia nene da woni yesia Congo ointment ya masking infections and afa ya name infections so a ewo ya name na so widie mu ya wo hene o widie mu kekawo udware bia na wuti ho sa obo timiti na obi di afen obi di na chi kotwere edan no odwi ne ho sa obi wiera ne ho nyina twetwa odi afen na odi ti ne ho mesra de wo hia nie udi edware say yenso hia na say nso nyina abedware bia no udi edware wo wi afa Congo ni yenku fa sra honam nya na odi sra ade achi a wo behu se asa ade no eko improvement eba eno nkire se jai enkoi continue me de betimi a use container na wato ni nyina use ni nyina amanensa na say yamo ampo na wo widie mu a entimi nkummo ni nyina fama Aunty Bea infections be to say syphilis yare bi a wokwa nanimu a emo ni wura owidie mu ema ede saa wo ha we ba etimi de tem bia no ya meka se obi a oni mbedi nkoma obeka cha me se na hunamu ye ne hini bia ya na mpese dika kwa run syphilis test answer ukoni esi bi ni mu dia fine ena syphilis no so ya abo bi a Aunty Bea ne ho ahomete ne ho den bacterial infections ni nyina no oni na ne ho hwe obi a ne moja no ohye ana ne moja no oden syphilis mu yi babatina moja ni mu a hardly se obehu ne ntem eti obera ne labs ahodro bebre ye be hwe mo na ye hu mo ano ye be hwehwe mo na ye hu mo so na mo ne wo moja ni obeye lab obekọ ye hunu doctor bia nso ni wa hunu sa aboa na obemo syphilis ho adru eti woni beba ho so no na aboa na nyina baba ye kakraka kese woni paduanim oma baba dore oma penetrate ewra woni paduanim eti afei ye be hunu no ne wa wiki wo system no a wo ba bekum eti wo bo se wo mpane wo no madro na entimi enko sa na syphilis atie na ya na mema nso no infections entantra wo so nche agise ma akoma mo di akwadworo ne ani ha treat infections aya mema no be ma ko ba nche na o bacteria mo woni bi acha 2-3 days na wotwe bo se wonya nsunsuanso no but oba e de obu okra afe enfie miensa na aboa no ne nete e wa abra wonya symptoms bi e kire se samoi wakwa akofa eti be ma 2-3 days ko na wotwe no hu a okwayere sabia na ya wone pane ya manaduro ka ho a case die na aboa na because acute
afei na aba primary stage eti ententamo apane no anase nnu no bekum wa no na me nua ba wo abo ya tra wo so akyɛ ebi amfie mienu bi amfie miensa ebi a 1 year afei na wo hunu no panye bi ani wa wo ebefa aduro bi ani wa wo no ma ebefa because emo no o matra secondary stage kra tertiary stage a de wo how ni sunsuanso kase ebrewo enu nti na Congo for ya ka kyerɛ wo sɛ wo betena ho ama sa wo ha wo ya beto wo no Congo ye to ne sɛ Aunty Bea last time out of on say 20 Ghana. 87.9 so 15 cedis Osaka Congo ointment ujari wi anopa what bi ahye ho anumre no what bi ahye ho enye be menti na wusi odi Congo hye wo ho but odi Congo ni siesie ho a prevent bacteria moawa if say wo free fie na akọ adwumam wo free fie na akọ dwaso wo free fie na akọ kurom a workroom enye wo nkwa wo dia wonnim nipa a wo ba so a wo koy obetimi apeke afri ho apart from so obetimi enya oba ma bi nti obetimi so apeke afri enti na man na infections ha ye kese baby e kwa fa so ayi ye hu ye nti no e ma infections no e do so pa wo ye so syphilis ne ma etimi ye bebre menua ba sa cha wo so etimi fra wo ni syphilis timi bubugu ho etimi se wo nipadua no organs makwa akese no etimi ese no syphilis timi ye ade bebre eti sade be ya yare ni nkonkosio mane konko ye dendenden fama na fa sunsu anso bo ne mre wunti no Congo e ya he na woto to bi na tibisha wa nopa tibisha wa numre say first time I feel na be start use Congo ointment stay away from Bema twe free Bema ho e bia na wotwe na wotwe mienu use adro no ye pese yes na bila na wotwe mienu de obi ntimi dabi de mo bo akora me hu da na obi ntimi na wotwe mienu enfie num ne enfie me ensa akora ni enre ye wo o na wotwe mienu de na bila na wotwe mienu de asam kra so eti masanka Congo ointment ni bi so ati ase na eyusu na timi aboa ya numbers ne ku TV ne so bomodi asa obefa na woni yedi nkomo Aunty Bea de to so bi me hia me pa wo mo a ya srenku ama yanya ebi a problem ebi a stretch marks ebi na nso oban ebi ye oho ani ade sister bi ase ne kwan ti so obesa ne kwan ti efe se no koto nku no du yusu ne kwan ti na nya ono anka menim da se yusu ye kwan ti ne ase ne kwan ti ne ye kokokokoko ne de bia no asoponi amanfo ahwe ne kwachi na ni ba no ho so ne kwachi nyina yetum te sade wo de samo atugye no atoto ahye misraw Congo ointment sa wasra nku bi na wonnim se enku no de bo how bro na afei wo we ne se ya 10 ho ntem ne be fa Congo ointment te fasra na emwa skin no repair no afei pimples se esoso se ye nketenkete se ye ho no bo modian se be ma won saka Congo ointment ni bi fasra o pimples ni men konkoto ade bia be mu anim aye kokko wa bra wonya obi a wo ye kokko e de how e be bro your numbers no 0249 01 71 0249 01 71 01 and 0204 61 pompobo wati bine fataso se koko NSC wa febisra nsanti bi madame kawa se koko pie woto a ya cha wo ya uja wona ne muti ne moje pramo se bia si woto bia pie woto a ti Congo ne bine fatare ebe yi na firi ho kra pompobo wati bi fatare empai no ne mom ebe ma pompo no ayire firi ho na ntama propro fa Congo ointment extra Congo ointment enso etimi body odor enka ba nipa widim ti obi enka wo widim no wo de Congo sra fa bi sra motom kama wo no fa se ho esi heat ho fa bi sra ho na enye kama wo nantam so no fa bi sra ho na heat bi ho bia enko afei wo shampoo a wo ba ro no na pampan wo sauce mbe ma wo butum pampan wo mu a wo ba be sra wo ba be sha fa Congo ointment ni bi sra wo nan ho nyina kama no nantam ho ansa no wa so boot anasa wo sauce no kra wa bebia ye ton herba ho ne ma wo pharmacy wo drug store wo chemical bebia nei ye ton enku kra no omunyina agi Congo ointment ni bisansa ye papa enti no obi agi bia o ton frey was 0249 01 71 01 and 0204 61 ye das nyame nka ho papa enyiwe fidie na mfi ya na ye call break menya important questions bi enu bi so fu bi su etie or say very good topic please I need her number which was asofo no mo wadwuma no mo mutua sniti bi kra asofo no ni bitia okay yo me pacho obi ama me question bi me ba mema we ya no ama me ne me dia ye pick no
Sofo Reko Herbal Center. O say baby a typhoid etete wa oba ubenya yaresa pa eye Sofo Reko Herbal Center. And afei so owedra e manage oppression no e de ma wo. Oba ubu nsa na wuti ya obebre. Koko etete de mini abaika koko pa ne ya. Etete wa de ohia ye Reko Herbal Mixture. To bi nenom na ebeboa wo. Sofo Reko Herbal Center owo ose ye frɛ no ekurase doctor o kumase breman bemu nkyɛn hwa bemu nkyɛn hwa breman wo de osi breman bemu hɔ no ma o so rehwɛ ekurase doctor Sofo Reko Herbal Center ko no saw yare e na ope Reko Herbal Mixture no ebi nso a wo benya bi e wo Freddy Mens KO Akoma FM yeni mu heya yeni Askwa shopping mall no e na edi hwɛ ni mu ba benya bi e wo ha Promise Herbal ewo Edum Sax Pharmacy ewo Patase Blockhouse Time FM Obuase Free FM Techiman Paul Sack Herbal in Rome Top Amazing Herbal Tafo Methodist Church Ejoso Government Hospital Entrance na say Ejoso Government Hospital neni mu ho gate na no benya bi wo ho Otek FM ena Anointing Fast Food and Carrier friend was 0248 67 2271 0248672271 Time Herbal Mixture enso se wenu mu ato honam ya oya malaria tete wade ohia Time Herbal Mixture Time HH Mixture and Capsules nenso eno de wuni atenka ye se wonko heaven wuni atenka wukunu ba obedwane oyire ba obedwane Time HH Mixture and Capsules ebema watenka na ejina so papa na wetimi aye adwuma oba no be ma no pebito na ebebo na menkan so say edro bia ebebo so de horo wo yedwumadie so Food and Drugs Authority Edwon stamp petim so nti utobi no ma e how bia eni achire frɛ omo e was 0244 417669 0244 417679 and they be activate phone lines nin papa because questions need any kase na e be free mu amoho e ne beba en cranfo mo na mu nie nungwa adogo no last stop e na obehu Greenfield Scientific Herbal Hospital ope ayaresa bia odi ahahama ebe mawo na wo ho atɔ na nkonya side effect bia dia eno ani Greenfield Scientific Herbal Hospital owo enkran nungwa adogo no last stop eho e na obehu wonom osan eye lab services bebre scans ahodo bebre yesi kɔhwɛ wa Akoma no ho yesi wo kidney no kotwa ne scan fabra wo liver e na full blood count ni nyina eye Greenfield Scientific Herbal Hospital eho e na wobɛkɔ nungwa adogo no last stop eho e na omo wo frɛ omo wo 0243 983906 0261 651898 mayonko na yene Mrs. Ekuamwa Boatin entwa yonkomo no so. First question from my phone. Obi say na otua to a point na say we to kwanya kwa amanone. Ontua biem. What happens? Pacho. Akwantu na wetu na amanone na awakɔ no. Obeye adwuma wo ho. Ewo nso ye bete no social security. Ewo abrochi ho. Pe adwuma kro na o company no na ha. Omo bete ni social security etua to social security accounting because we ye adwuma nko ade a ye ma social security number even when you are outside. Enti eho no it means say daache no obeje ne pension wo ho. Na emre ma ho kwan say enipa ba ko be enjoy 2 pensions. Enti no ontimi enje pension wo abrochire. No nsa anje pension wo Ghana. Enti no say ade say before all to kwan no no etimi anya the minimum 180 months contribution ne dia ene ni tirin kwan but se wenya ne sa ne sika no de ewo ho enyera ni tirin kwan ne say ne wa qualify ansa na o tu kwan menti ase enti me gidi se nipa kro no so nti ase yo that means say ye aya na mpese be de mia me ho ye example me ye adwuma ye me mpese metu kwai baby na akwantu aba na wo se me ko na baby a media general etua me snate no edru till maybe this year okay na makoye adwuma wa abrochire me koye no menye adwuma papa ye ho so ye titimi ne yetua me insurance ato me pension bremu a de ma ye adwuma fitin fie pete pin na edemu till me jai adwuma
2025 no says sika no what sɛ happens sika no ɛnyera ɛno nti na mɛka sɛ sika no ɛnyera sika ne wɔ hɔ na mmom yɛmfa ne sɛ otimi yɛ the minimum 180 months na so ansa na no wɔtu kwan na it means say ɔno deɛ qualifying condition no wanya so ɛwɔ sɛ ɔyɛ minimum 180 or more enti ɔno no asa time a ɔde ɛmfa sɛ asa time a wɔtu kwan no wayɛ 120 months ɔntimi ntoa so because ɔkɔyɛ pension foforɔ ɛwɔ kuro a wakɔ so no nti ɛhɔ no nyame adom na ɔde n'adwuma kɔ awie yi a ɔmbɛtua ne pension ba ne sika bi ɔyɛ wɔ Ghana bia ne nso ɛnyera ɛmmerɛ ne so a obetumi abɛgye ne sika nti ɛno saa deɛ mo de lamp ni nyinaa bɛma ya de lamp ni nyinaa bɛma na afei na mate aseɛ saa na pɛpɛpɛ na na meka no mafa dabi okay enti papa wo sɛ ne ɛna meka sɛ sika ne deɛ o contribution ɛyɛ 1 month kora wotumi ka sɛ ɔbɛgye wadeɛ okay snake de wadeɛ bɛma nti no it means that sɛ ɔyɛ adwuma no to a point ɛna wetu kwan na so or qualify or so unqualify per the number of months na no we ja ho no wetu kwan a any point in time bia on ntimi nto aso na me ba fie a metumi be claim say me sika no say 2 cedis na demo 5 cedis na demo mo fa me sika ma me obetimi aba provided say when you 55 years eko na menyanya ya bedema unyanya de bedema at all that time patron na menya sa 55 no na say sebio owo be fa no kwa ne beneficiaries ne beji say sika patron ene papa wo de bre me patron yesu sika ne da ho safe so it means say snake ntimi nka say bosome ye ma me 400 cedis abra ma ba pension no na bia adwuma me koye wa ama no ne nso so e ka say bia ye ma me $100 mu yentimi nji wa ha ntimi nji wa ha emra ma ho kwan say o lamp no no abeje say wa qualify but yes wa qualify but the na me pese me clear ne say assuming say wenya Ghana de before all kono no wenya sa qualifying number of months ne dia eno de obetumi age okay but say wenya ndru no ye de ne lamsam ebema no ye mfa ne sika out of jurisdiction abemi na me nsan bisa out of jurisdiction question say enua ya obisa question ni wetu kwan akwa amanone oye adwuma yete no whatever omo social na mo ka ne social yes nti yete no wo ho but mia kasa me still pesa me san tua to me snake na me tua o Ghana ha say no enya allowed emra ma ho kwan nti wa ba me question crazy na just say out of jurisdiction me ka say monji bi ntum ma me pa cho da bi baby am yedru ye na na bia yedru ye na e ho a na de beso I see okay ti yenko ye nua be ma no e question eyi ne nkomo na ye die say ho na na me see age no ye wi am hu so book no nyama dots wo ye wo mre na say obetimi de bia ka ho fine but dem pese ye bie ye phone lines nte because of questions are e bia e bi mo e wo die o si realize say 2 years ne new employer no entua ne die no say mo either say mo na mo be take step na mo be ko ho ana say bia employer na fe ohye ne niam yie a obe start e fi 2 years na wentua na say me say bia 2025 so 2023 wentua 24 wentua fe na bia opese ohye niam na wotua 2 years mo be force na ma na tua sa 2 years na hye mu ana say on starting fi baby afi ohye ne niam na opese wotua yo de tie ne say ya na e ka say employer no ekotua snet employer na ekotua snet responsibility no enda employer ne nko aso eye employer ne responsibility say obetua worker no snet all right but eye worker ne nso so right say obehwe say every month bia no employer eti ne sika okotua we ya wo ken senka na menua ne wo ha nka mebisa ne say posome so a employer no ote no because mom pay slip no ba de hu say yete no but also so etimi aka say ne salary the employer under declare so nti eno so eden na ma hu say employer under declare o salary pacho so what ase aha enti no e wo sebo so me so a employer ne tew employer na ente wa eden question na so utimi bisa o employer e fa o social security ho so evidence employer not to social security wa ma metua at all cost ya said yes
ye fight eje social security edema. All right. Yɛda ase paa ɛwɔ hɔ na afei yɛnkɔ informal sector yɛnua baa na ɔno ayɛ ɔno ana adwuma ɔse ontua bosome bia ɛma mo ɔto susu mmiɛnsa 5 cedis deɛ baako 10 cedis deɛ baako na wetua nti afe ne bɛkɔ na wieɛ no deɛ wanya wɔ susu ne mu no nyinaa na wagye na ɔde ne nyinaa breast natefoɔ sɛ snatefoɔ mo ngye na mekɔ me mmerɛ wɔ abɔ mu a mo de ama me bosome informal sector foɔ no sɛn na mo senior mo dili yo pacho de tene say okay pacho ye kan informal sector for na ye maame mu am wo dwom ye papa mu am wo dwom mo am wo so am magazine mo wo nkran de ne ye de ahia aboso kai aha saa fo ni nyina wo hyeda nye aban ye adwuma na wa wo ye bia wa adwuma kakran pacho ne na ye informal sector ana me pacho me das an se be ka se wo ye wo ankra adwuma ha nti ankra adwuma ye fo no de tene se snit ye ya adwen se ye ntimi enye nhwe han ne enhwe se aban adwuma ye fo ana omo ne adwuma ruafo bi ye adwuma enko na omo be ko pension a omo be enjoy sebi ye nyina na ne ho odin ne ye adwuma ebedru baabi no ye bekwa ahomrem se wo ya ankra adwuma ye ni so ye aban adwuma ye ni so ye private man adwuma ye ni ye nyina ebedru baabi no retirement ebeto ye ahomeje ebeto ye enti wo na wo ye wo ankasa wa adwuma no se wo retire eden na wo so obeye se de ne ye ka se ye hwe se yemma emobrowa no so wo oman nim no ahohiafo eno so wo oman nim no saa na ye hwe se muso mu ka oman fo ne ho nti ye njai mu nko awa akire na ye ya ayaka no enko nti snet ema ho kwan se wan kasa wo ye wadwuma a wo so obetim de sika ne bi asie ato ho se ubetua ne bosome se ubetua no bia 2 months 3 months wo ankra de eba unko na wo ye payment no unkoti bi mfiri obi sikem because with omo aye ne adwuma ruafo ye adwuma na se ene aban ye adwuma no bosome so a yete yesika ne kakra na adwuma ru ade kakra asoso beba na ankra de a nye oni obi a na ye adwuma wa na wo ye adwuma nti wo wa na wotua usika ne nyina enam saa ne nti akwanya ne wo ho se de etua ne bosome no opa usu betua ne bosome opeso otua no abosome miensa obetumi aye ne saa opeso otua no bosome nsia obetumi aye ne saa opeso otua na afemu ne nyina obetumi aye ne saa se de sister Vida ye ne de no so ehun nti oba na ye bisa ona se o ma ye hu se sei na opese oye no ana de time bia obe working bia no obetimi aye ene kra de wunhia se bia wo basnet utimi di momo ekra ye payment enti wan kasa bosome ne so a obetimi di momo no na watua but se de ono ni way a opese oye no but onfom ye se oba na obetua no yearly obetimi nso abetua no by yearly ana obetimi atua no quarterly ni nyina aye allowed say ankra ebeye ne saa but eba adwuma yeruafo ne dia ana sa aban dia ne dia yetua no bosome alright enti okay pacho land na me bisa okay enti dia ye ka nyina ne se emfa ho ne adwuma a wo ye wo se fata se daache obekwa ahomegiem enti wo se wo so oye social security anase senate ni bi ema ye formal adwuma a bosumi bia minim se media general tua me ka say nti out of that no eno mote bitua me senate no nti in a period no ye betimi aye fixed me can fix na say bia me basic ni enya ntu mu a bia between 2-3 years no na se saa na megia at least ye nim se ye fixed nti no wutua aye no but the owo informal sector ho no mono de na ye fixed and I say at any amount be of so person or the tum no or the betum na eno sa no at the end of the time now akọ retirement no say na musi calculate na mutua bosome mutua bi ma no okay de oye ono an adwuma no ye register wa ye bisaw se bosome bia no opese utua sei inti based on amount na obeka no ye de be weki ehu se ene ne salary ni sa salary we na otua ni sika ne contributions no efrim basic salary we ni a calculate inti se utua na bia at the end of the year yes next year mu opese utuma
ekwan wo ho so obetum but your percentage with which obetimi atum your percentage wo ho a ebetumi de atum nti wo ye register wa ye be ma o sa education ni nyina ama wahu se be ya so be hu se ene me de amount say na e sha ase a ebeboa me ana se me de sha ase a emoa me. Okay, me da se pa obi send your question bi your phone so na enye touch phone into come be. I say my mom is dead. She sit banana patcho mom ntro ma me na meet me bisa question no emfa ma ye nua be na me ye media general adwuma bet na ha kasa sa. Na say ye adwuma foforo san ka ho. Nti bia na metonsuo. Side job metonsuo na bia drink bi ni nyama kakra. The media general tua business no misio na metonton no metimi aka say e honso me tua kakra de aka me ade na wo sire e for questions na me bi sama no because obi ono ma oye formal work no oye side business ka ho baby mo manager ba ko obrema esikuma ho oye side business bi ka ho nti no side business no obetua snake so obetimi aka say me tua bibi on my side business no to top up at the end of the year no my retirement money amenye free snake ana me pacho eno de emrane ma ho kwan sa emrane ma ho kwan sa because employer employee relationship adwumawura na adwumayeni a relationship ana se nkita hodie eno nenam so ma ye tua snake ne bi ma odada enti wan kasa wuntimi mfa open so nye wo de mfa mbetope apie nye ne sa na mmom se wo adwuma be mienu miensa one adwuma mienu miensa na eye adwuma companies mienu miensa na eye adwuma de a eno de akwanya ne wo ho ma because each of them no omumu bia no wo employer employee relationship wherever employer employee relationship will be also social security or montem so enti adwumawura bia e na sede se obehwe se weka bi one ne ye adwuma bia wa register was next number bo so me so a otua ne social security ti obi ho no ma o se me ye aban adwuma ye ni me ye doctor me ye nurse me ye teacher na osan koye side job be with another company osio aban to yama mintimentua very wrong also already ne yedi kan aka say de wo de betum no eno na be kire de wo benya wa abra wakọ wa homegie mu no ti kan hu senka other jobs no omo nyina de bae a enka obosome sika na de beto fotuo nim no ebe kosoro ama etumi a kire say okọ retirement a oso osika ye de be ma no abra wako pension na nso mu betimi ayedu mami nko gina eyi ho no omo ye formal sector ho no ye hye ye nkomodie na se no o ka sa ya na snake no mutua wo basic no eso but me say bi wo na allowance bi nti no na sika ni mu akọ yedu ba behwe na basic na nkasa no eso ha adwen pa nti eno sa ne ye na ye employees no aya ye fight for basic ni say consolidation here yen fight say ye be allowances ni nyina de be kan basic na okay so yen fight because obi o abon se ni a state ni basic e bia 600 and so allowance nkwa ye be 1004 so nti bo so me so a o de basic no ho snake na allowance no nti gba wie na afio be kwa wie chi na ni sika na obeje na e ye ketua bi so eno na na obe compare say a me wa adwuma na me gisika say snake sika ni sa. Okay. But a wrong calculation now why no. All right. Or say my mom is dead. She was 66 years. Okay. I have her SNET card. What do I do? From Ken Kennedy. Okay. Inti Ken, any problem cry. What ne SNET card there? Just okra ne SNET number. Okay. O the number no ebeba. Obetimi akọ SNET office bi eben wo bia. Na enyoma edi adanse say o maami efrim. Fako SNET office bia ye behwe na yaji information bia wo se agi owu at age 66 there HS order so oska e wo SNET ti wo se yetua e de man beneficiaries ti SNET won faso no ebi no say o maami efrim o na eba betoa o maami sika na e wo se SNET de man die no omu nyina beba aba depending on beneficiaries that we use my original beneficiaries no last time
na ye treat nest of kin na was see any snake to folding commerce and unfortunately last week Wednesday sad incident ni esi and it is our topic is on hold you say repem no snake to for nest of kin but all ka beneficiaries no yem bisa ho ne kakra bi repem ye discussing nest of kin ne ho san komo na minim se mo be sign abamu bi beneficiaries no aya na eye hwan na number sign na metimi dia beneficiaries so was snake okay the etene say snake beneficiaries oh yeah it is say wo ye wo will obi nhyew enka se enipa asemesi obenten na fane wa wo free wo pem hwan na wo fi say daachi uni ho a yemfa wo sika wo snake ema na wa bobodin nti obi a ne din obebo obi obebo ne medin obi obebo ne medin afra ne nua medin okay so but ebi anso no ubodin na ye bisa o se nipa no oye wo dai relation okay ti the only year emrama ho kwan say ode ne be your beneficiary o girlfriend so be ka jen say o girlfriend o boyfriend side chicks for my boka yentimi ntworo mu din wo so o mu ye yi oye dey enti na mo gine preko no so yentimi ntworo edin no ne ntworo say we side chick or your girlfriend or your boyfriend ha o mu de o mu nka ho but apart from o mu de ye member na etro ni din say ye mfama ni bia no o mu na o mu qualify na ya na ebi o wa ye confuse ye ho kakra say de na o ka next of kin any beneficiary on say eba ye inheritance system ni ma next of kin ye de odi wa ade the odi wa ade no enche social security odi ade wo ho na on benefit nti emrepem komo no ye de babie ma snake to fada na lady ba kwa ye ready a wo ba pa na wo say ye truncate ye program no mami bisa last question we na ye pe sheet ne pen ma questions ne de ye beto ama callers no no ma be bisa won say the least amount amutuama pensioners say na the oje highest enso say na menya me commercial breaks ye ba ni ato aso e pacho mate the etene say social security obia oni ye din sa wo so pen na wakwa ahomegye mu no wanje hwe kra no 300 Ghana cedis a month na obeji eno kwata na omo sa no kra no obeye calculation na nipa kro ni sika no kra no enru 700 Ghana enso mo betua no more than which is 300 because you say ye mpese obeye worse off but so ni me beye adwen a ye wo active workers nkrofo mo ye adwuma pa asa sika ne kro obi wo nyampo ye ntua ne kakra so hu ye nuanom ye ma ye office fo bi a bi o ma wie school no akofa school bi mu se okochira de kakra na ketu ya obi kra de enu 300 but 300 ne kra so American eye obi a afei na wako pension no because so ye beka ya ye maame na odi kan no oka kire say every year bia ye tum January bia ye tum till last year omo je 300 no this year omo je 396 every month 396 yes okay into 300 na obeje no nya wa na the bet na kopim say ube free atiasefo asas every year bia increment eba into obi a oje 300 last year and this year oje 396 next year obeje ye betum because ya na ye dream say time bia no on say enema konanim inflation ni identity net for so the highest no so just say the highest no oje 201,000 but I say 201,000 and all the quantities can my 2 billion aye what you say one sir which what you say last month obi age 2 billion pacho aye nipa krom ya kwa hwehwe me fa na downfall Semens Vital Herbal Mixture and Capsules Semens Vital Herbal Mixture and Capsules Tobi na nom na usisi yade no enko oba ne bema e na afei so sciatica no etete wo oba o menses no emba yade ohia e Semens Vital Herbal Mixture and Capsules obenya bi wo pharmacy chemical herbal shops obenya bi e wo ho o pedodo etu na waton a 0240616061 and a 0205573555 AFR deodorant roll-on no sema ho enye hwam free scent passion free scent activate free scent smart ni nyina lemon essence wo nchesa nketwade wo anketwade etu hunam kankan
Enti from Pulse Royals edi bi asuso mu a utobi na wode ye wa moto mebema ho ayehwam to bi ema odofo bi nso na wo use cosmetic shops bia wokwa wose ope AFR deodorant roll on no ebi also ope dodo etu na waton ewo wo shopper 0544 726882 tobi na embo all satanfo edro ne de enwa ne haxa mixture haxa capsules wako hospital yakacha so wenya all science ma wedi disema ye basade bia na oboso hihye wefu aye denchen wona wo ba no de ohia eye all satanfo edro haxa mixture haxa capsules pharmacy drugstore herbal shops ubenya bi ewo ho ope dodo etu na wo so waton 0240238310 bills microcredit or see Oscar nefa ye adwuma na ska na odbe ye adwuma ne no ani bills microcredit fa Ghana card no efa bra na ma Oscar fa ye adwuma nefa tire we adwuma ni mu unhia collateral unhia deposit unhia susu bia de unhia eye Ghana card fe omo wo 0596920833 and a 3p garlic mixture enso say en control say wo pe garlic can are nanso ne re ne ya odin garlic susu ye boa ma ye nya apomuden ebusi immune system no e ma odwunso na wote yawo ne ade ne nyina ade ohia ye 3p garlic mixture to bi ne no na be boa piwak natural say ono ene de say dro wan so edi abedwama so 0248928824 0248928824 Charistic Venture says Zaharman capsules Hindi herbal mixture or the abedwama so to bi nenom into yare wana sima be ma no boy adwuma enye 1 minute man sembia e wo honom esa oji 2 billion kra at the end of the month net for the month na won pemu agro na enye yi a abrewa no obaye den ye beje Zaharman capsules Hindi herbal mixture Charistic Ventures and the abedwama so 0246 348334 0246348334 ye dan ye ho na ya basese ya mpamacho enyiwe fidie ne mfi ha tro numbers no egu wo 0243114497 0243114497 0322498035 tro ye ba Madam Abigail wa ha all your questions and then mi ankasa ntimi embisa de bebru nkomo mi ensane mu na ena maybe say bisa na nti wo so ba na de wonti ase no na wa baba bisa ye ba sese ya kan which means one retire at 60 years no nti edu stay or some time bi betwa mu ansana or chance say or benefiting from snet no say edu age ben na we nya 60 years ena okọ ahomegye mu a snet be chance say omoma Oscar you see a chance from oma eni omudidi nkomo ni nyina wi ansana yaba ya so questions I pese bisa me pacho yo me dase enti te se de na ye maame na e ka no okọ redundancy no it take time kakra okoye private work and okoye private work no na redundancy ne ba ye no on D 60 years no nyandi 60 yes but the etene say Ghana ha abra ye ko ya homegye ma na ye ko retirement no age 60 but se ko ba se o ko early retirement start free age 55 inti se oba se wa ko retirement nwanya 55 years to 59 years o qualify but early retirement but say ye 60 years dia eno ne abra emremu no pepe pese ye de ko retirement. All right. Enti ono ne de ne mfa say at that time no redundancy no or 50 years meaning the actual age no de call retirement redundancy ne kan no but say now 50 years it means that early retirement ni nyan kan no enti that time na redundancy aka na wa baba bet na fie no from that 50 to 55 years no snake for money ni bosomi sikama bia because early retirement in kan no and na onye nya ne retirement age of 60 years no say na honesty okay inti de etene say enkasa time no say ya de say yemfa ne say nkoye ono ankasa na dwuma ankra te say de lady ne ka say ono atonton ne nioma bi nkakra ke ho no obetimi atoa so a contribute to snet bosome bia obetua bibi ato snet for 5 years na anko de betena mu no ana say mpogu so ye say adwuma ne de up to the 60 years no ansa na nka wabeje
ne pension no but enam say e bia no onye adwuma bia eba ne saa de a e che say o contribution bia amba ba o sika e wo ho bia nso da ho enyerai ti wudi 55 na obetimi ama snete fo aso ate so wanya 55 years no na yahwe contributions awaye nti so obeti a obekaya wo ka say na wanya the minimum qualifying number of months no enu nti na ma o qualify say ye betua ne ka bosome because ye qualifying conditions under which a obetimi a qualify na se ye beji atum say bosome bia no ye betua obibi wa bra wakọ ahomegiem no ono no mitie ne kasemu ne de na all kana eye PND's law 247 abreso sa time no hia minimum of 240 months which is 20 years but ene with act 766 no hia minimum of 180 months which is 15 years inti ene no so timi contribute for 15 years minimum obetimi a qualify se bosome so a snete be ma obibi every month o kasa 50 years na me betwe me nua be ma na ono so ni di nkomo no de ne kakra e diere won so se ono ne de omutuai but the drew time bi no e bia 2 years bi 3 years bi na lapse bi abem mo fatani nyina into the 15 years and I say a continuous 15 years enye continuous 15 years the number of months I will contribute in each year bia no say a consolidate e kan nyina boma e wo say yenya minimum 180 months ti so nya 180 months na above na che say ne o qualify for pension but so we nya that 180 months dia ene ye ma o lamsam dia beka say sikapuduo aha na ye de no na amount ye no ne ba sa dia che say honestly ntayo nkofa no etu atwa kra ba wo a ye tua ka bosome de che say honestly ntayo nkofa ndie eni awie ye enti ehona ya na me ye confused kakra ye wo lamp sum ba ye de ma obi eni ye wo obi so every month bia no wage lamp sum so every month bia ya o sign jin kakra hono aya na why you confused okay enti ena meka say maame no in maame ni case no belong to act 247 tetede no enti sa tetede no na nka ye ma lamp sum so awutie akoma mu nsam on Akoma 87.9 wo hwe yen enso ewo Onua TV Facebook TikTok ena YouTube ye ka 2 billion no ye nyina ye mu ahye na nipa kro no obedi ska ye wiansa na bosome na sen ababiem glam bite na makeup ope ba bia kwa ma ho aye fe pa se de benim adaso idia ti na na ne besiesie ho enko ba bia ye birthday party naming ceremony photo shoot graduation ni nyina ye glam bite na makeup friend was 0544 466280 0544 466280 natina NCC ho pa yesi ene ye mamu enough time na ma bebisa question me show ofra u TV radio volume no e wo hra mane nkofom na ye ni ntie because nkofo questions are on pese omubisa. Good afternoon. Hello. Aha, what say radio ne kasa wo wachi nti pa choma volume ne nkofom why? Hello. Yes sir. Mpacho, good afternoon. Good afternoon, Papa. Udin baby Akasefi. Mpacho, your primary charity, me free Accra. Mpacho, me too. Yeah, Mpacho, na mpese mi bisa say obi ko pension ebia, but then when you free mu ebia oyare on to me movie. And at what age na omujai pension mafo? Obi ebia se oyare na ono ankasa mete se yese wudi 72 a ese se wo kona wo ko sign bibi ansa na e would keep coming mpacho say o sa wo kona snake fo so da so ti ase no ba wo question ne se unipa na oyare onya 72 years yeah ebia next year obedi 72 enti onto ni bibi wo ti o pacho ti me pese me to question na si ye ni situation nya de a obetimi akosnet ho no ono akọ validate ne ho sa na pese obisa enti no ekwan be na snate fo be hu se otiase se be ya bosome no ni sika ne nsa beka exactly. Thank you very much. All right, good afternoon. Hello, good afternoon. Hello. Me pa cho di baby Akasefi. Me pa cho ye friend ya o me fa fi so many.
Afternoon. Meet you. Aha. But the only person may be saying sister Neka Sunday. Now, baby, companies in fire sana. My appointment letter. Until by the end of the month, no. All your salary, no. Sometimes you must have to. So sometimes you must be called bank. Who be say, say, you are the Abra more a appointment letter. It's your appointment letter. I want to know about anything. Okay, me patrol. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Me patrol di baby ao kasefi. Patrol me kasefi se sujabo so. E friend Lydia. Lydia patrol kasa. Me patrol me person coming bisa. Na me papa utia na omoma na tiniti me bion. By wo 2019. Yentini amba mbeje sika na bibia me person me bisa say betini aba abeje. But at what age? Know what he's saying? 62. But I'll say? No, 62. 5'2". 6'2". 6'2". Okay. Now OGB and sana all free man now 1 GB crada. But OGB for 1 year. Sana all the following year and then we. Me pacho. Okay, yeah, that's papa. Yeah, hello. Good afternoon. Good afternoon. Yo, pacho di baby ao kasefi. Pacho, ye friend me ago for stina, me kasa free and second. Pacho, me so me question is say na me ye adwuma bi. Na ye chia me senator no. By about 3 months to 4 months ni. Adwuma no me jai. Intimate me atwia akotua soso ana na tam ne so amensaka. Pacho jina so adwuma na wo ye no, e private we. Me pacho there be na ye Grasso government hospital by na me ye casual. All right. And say we join no ye di adwuma o person wan kasa utua soso no. Say no me trap beshit e de kuku achin kakaka. I say informal sector ho no no. Na ye say why ya ban adwuma casual. Na we join now say wa we ye adwuma obetimi akotua to so ana. Me pacho you me da say papa. Good afternoon. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yo, pacho di baby ao kasefi. Kasefi Accra. Okay, pacho ma TV volume ni ko from ne kasa. Ma jum Accra. Kasefi Accra. Me pacho to aso. Ni pacho ni papa o contribute but ni document bi anyira. Nti amu kan be fa so a e be tun na mo na papa ni so aka be 20 years back nti ama ni bibia akeni nti anka pe se bi ta se na papa contribute e na we free mu 20 years ni document ni ayira bibia ya nti mo pese hu eska o papa wo ne snake ni mu yes anamo de na be tu a anka na e be tu o so one cry we hu but all right yeah that's papa 0243114497 0322498035 questions need also pint yebefa 2 more callers na Aunty Abi etimi yi ni nyina no wie na ye womre na yasan afabio. Good afternoon. Hello. Yes sir, good afternoon. Afternoon, please. Am I speaking at Onia FM? Yes, Onia TV. Please, I have a problem that I want to ask. Okay. Should I ask? Yes, madam, go ahead. Please, concerning what they are discussing about the snakes, I want to know if you are contributing and then maybe when you attain 50 years, you stop. You stop. Can you go there for your money, your contribution? And secondly, if maybe 65 years, you want to go on retirement, for that time, they will give you your money, but they will not give you any monthly salary. So the 50, hold on, madam. The 50 years that you stopped, were you working for a private company? No. Public.
public, okay, and then you stopped. You stopped working, and since then you've not been contributing. Yeah, maybe I've stopped and I want my contribution from SNIT. Can it be possible? And you want your contributions from SNIT. How old are you now? How old are you now? I'm 5'3", but I'm just setting an example. Okay. I also want to ask the age so that when she's answering your question, she'll say it in the context of the question that you are asking. Oh, okay. I just want to know. Somebody was telling that he's 50 and want to stop. Okay. He's not with me, so he told me that I should add this question. That's so fine. If you are 50 and want to stop active service and then want to go for your contribution, they will be given to you. Okay. Secondly, if you are 25, we understand your question. Thank you very much. All right. We have just 10 minutes. Auntie Abby, Pacho. Okay. Your man no my na yonko. Yo, me de sha se afiri efom. Pacho yo. Ti de obisa nsisi say o age 50 na we jaye adwuma obetumi aba abegine sika no. Pacho answer ne se da bi ontumi mba. Ni senti ane say ye sha se meka say obe retire at age 60. Bibi nti Ghana wako pension tem cry age 55. Okay. Enti se wunya age 55 ne dia untimi enji usika. Okay. Untumi enji usika. All right. Enti ono ne de ne say no. Agise wonya. Okay. Na emmom se oye adwuma bi so obetena afie bia na ene ye phone so create mi ton niema. Enti se oye adwuma bi nko ade a omomoden ase obey self-employed contributions ni bi ye free ni seed no na omia nani no won to aso because 180 months minimum na ye ka no unye eno a enye eno ano no extra month bi e beto so bia no emma usika a ubenya no enso so mu ekosoro yo enti number na tudwa na enti me emfa ne se bia baabi a medru na eye enti wonto aso biem akwanya ne wo ho nko ade a onto aso ena obi nso se ne papa document ayera from 20 years ago ono nso no cosnet office bia na otimi maye information ne papa din ne papa maame ne papa din ne date of birth any baby a no ye adwuma information kakra bi ohonoma a ye behia efri ne nchen ye begigi na ye de ahwehwe papa number no na ya hwese eno ana bibi wo ho a wo se ye mana ye gina so aya ama no ena obi nso se opesu ohun se se ojai adwuma wajai na adwuma se oton bear sheet no ye casual mpacho obetimi ato aso obetimi self-employed na so ka so wo sehwi dwabo so area ho na hanti SNIT office bi ebe ni bia no obetumi a register wo number kra dada ne kra de enye den ema no se obeye de ehia ne se ebe register no ohia so okọ office ho ne koye payment da bia obetimi di momo etua obo star 711 star 9 hasha na wo follow a obetimi edi echi no watua social security no obi nso say ne bi ne busuani from 62 ne maame na ombetumi age social security na mpacho an o maame na nka ye betua ne ka akwa anim a chense enti wu before time and ke betua ne ka edun de still a bibi wo ho ema wo mo ti omo nso nko SNIT office bia eben wo mo na omunkodi hu dwuma ena obi se eya na appointment letter krampo no onibi enti se beye se obi hu se employer na kotua na employer ni ntua no de ete ne se akwanya wo ho ma se anye bia SNIT office twice in a year obetimi akọ no akọ check your statement hu se employer tua na ontua unhia pay slip ena wo de hu so employer tua na say ntua unya start adwuma fa number me employer me social security number ni na wo de ama no wo mu a no akọ SNIT office na wakọ akọhwe statement je ye charge SNIT adwuma bia ni ho no ma ye yes unia nso a wa ma yen o right email address every quarter bia no ye ma statement inti ebi nso a na onye saade no obetimi akọ SNIT office bia no akọ update ne address inti de na odi kan no ebisa say ne papa kakra no anya 72 years but on to me 90 enye de obeya ne say obefre SNIT office
na wama yɛ information baabi a wote ne ade kwan a ɛbɛfa so aba hɔ no wobɛkyerɛ yɛn nyɛ sɛ kwan a ɛbɛfa so ne sɛ wotua yɛ kaa me aba no wambɛkɔ akɔhwɛ sɛ ampa nipa korɔ ne situation no ntumi mba hospital ɛno koraa deɛ yɛnkɔhwɛ ne asan ba yɛakyi yɛkɔ na yɛafo yɛ nneɛma dada nti yɛkɔ a sɛdeɛ ɔte biara no yɛbɛyɛ validation na ma no sɛ ɛbɛyɛ a ne sika ne nkate na yɛatoa so mepatwoma ansa questions ne nyinaa 1 minute na first time you come on up na yempon because I carry 3 minutes na say sorry. Okay. Nti me ye be sorry so no de ye be ka nyina ne say snake eni ho emma omo ne obi ye adwuma ana omo ne aban ye adwuma nko a snake e wo ho ma Ghana ni adwuma ye ni bia. Nti emfa ho ne adwuma kro na wo ye no e wo say oma social security ho ehia o retirement ho ehia the moment I be start adwuma no e wo say wo start dwen o retirement ho on say osenkafo kra ka say bibia wo ne mre ene na ho den na wo ye adwuma ebedru baby no ebre beba ahomre beba wo ye den a wontimi nya biem e wo say wo je wa home saa time na wo kwa ahomegie mu no wo be ya de so ama abusua ana be ya de so ama emma dabi ensese ekodru sa se woni social security edi nsawoso abra na anwoden na onye moboda wa abra wakọ wa homegie mu enti ye tufo ba mitrim sese ya pacho obi contribute ya oye adwuma pa but akwanhie bi esan bi ebeto no midway wa yare ontime ntoa so biem onya 55 me hu was o question na baby a wo de ekọ enti no ni nyina ne say net sebi enye omo makwa ahomugye mu nko ana eye net benefit ana say yehwe omo a bibi nti ontimi nya adwuma biem na doctor e declare ne say ontimi nya adwuma ne pension age enson but yentimi mama tena fie enye burden well be ma commando so wetimi a contribute in the last 36 months wetimi a year 12 months contribution snet ebeje oni oma nyina ne ahwe ye medical team obekwa committee omo tumi certify sa ampa untimi nya adwuma bi ma snet behwe o se de ohwe obi a wakwa ahomegye sɛde yetu omo ka no saa na ebetua o afeso ne atuma saa na oso ye betum enti enema asnete ye no pension sɛ yehwe obi a atorenchem anase wadi dem ne yesi wontimi nya adwuma bibi ato no nti wontimi nya adwuma bi afei obi ne nkro wafrim na busuafo a wagye omo wachi ana ne nkrofo a wagye omo wachi na oka sɛ oni wenfa nsika mo omo be benefit efrim ena se bia na onye Ghana ni but wo Ghana o ye adwuma wo so e wo so otua social security emre ne so na wo free your mind ni ma social security de osika ebe ma ye da sepa ye ni senka ye beto an komodo so nanso emre ni nti akwanya ba bie mu a ye be sen invite mu na books na ode ba ye na ye ntimi anko books ni mu no ne yakọ books ni mu ai Mrs Abigail Ejekum Ekua mu Aboatin oye Swami branch manager for Senate oba no one ne staff member baako ene by Comfort Boatima ono so e wa hanom sei enti pacho mo office number bia mpese mo de tudwa e bia no because obi beside say benya number no mo bedi nkomo okay pacho Senate nkomo bia opese udi bia no betimi afre number say didi so yi 0302 611 622 okay 0302 611 622 okay obetimi nso afre 050 132 7587 okay 050 132 7587 obetimi nso afre 0289 322931 all right me da se papa e ha na ye de yen komo no enne ebesi ye be sorry my sports for na ba happy birthdays enkomo enuane mu na yen sorry Eunice Buama aka Mami you o ye nurse e o go so government hospital we efri wadanfo unua bema o wo fa opoku justice o say happy birthday to you de toso mi enu nso e kọ de ama abena owusu a enu nso efri opoku justice wono ma o say happy birthday to you and a final one no enkoma Cosmos Ochremaba Adomakun o Ohio USA
wei efiri wadɔfo a ɛwɔ Ghana ha nyinaa yɛse happy birthday to you ɔkyɛmaba nyame ɔnhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse ɛha ne yɛde ɛnɛ yɛn nkɔmmɔ no nyinaa ebesi yɛsɔre ama sports foɔ no aba nyame yɛ adom a ɛkyina yɛde nkɔmmɔ foforɔ nso ɛbɛba nti ɛnyi wɔ fidie no ɛmfa ɛmfiri hanom sei